awai na ya kenkan dia ma wo na wo mo emetri emuaden ye so mu a na ehura doku sa na ye hwedwam nya de kwatu ma ye anti perfect service enwoma no na make for dia ba so nkura no mo kenkan ye no na ebu asem man e man nkura no hweden wa kenkan mu adesua mu mo adesua nsem konkan pa tuzu agina se prom gs na ka wo ma ja to English ho beswan ko GS free no over award people K1 equals be 6 history of Ghana mo man betwem na ba ko 7 no basic 1 equals 6 on RME wo mo bo basic 1 ko si free no ranse GS free computing no so wo mo a ewo eye KG1 ko si basic 6 creative arts no so eka ho bi basic 1 ko si 6 science maths ni nyata perfect dia no na wonderful wine everyone for na next one ko si KG2 no so numeracy language and literacy over creative arts phonics computing coloring and writing GS 1 equals GS free no English language social studies science RME computing career technology ni nyina chapo champagne etiapa yes exam questions no to din dia hibia moko terminal midterm kumasa na wa mwadawruma eni ento kase putu ja be station no ankran so a dan soman first of all one ibutio omemo afana bebe tunto obusu bia obobro mo perfect ye ne ye na mperinfo ma obi ato na da kosom nkoda no number 0243299938 and 0540755465 Ujimat travel and consult to say what do to kwan so na kwantro no de ebinom ya bon aka na sichi saa na wa ya anacentricity what you china no afre me you know afre me o yegu so kure process oboa Ujimat de no kure kanti wo mo hita babia UK na pesa okro passport na pesa yo se Ghana card open no express ya wo be express e de amount ticket bia na upe visa fee no ni ate ni nyina da benya bre no ayo nyina de ababso for UK ni USA Canada Australia na pesa okro Poland kwa ya djuma bi kura no ahyenge pesa okro Germany Netherlands France Spain wo pesa otu kwan kwa ya djuma na se juan de ni nyina Ujimat benya bre no ayo de amount wo cha kwan sunya wo sontreso bugisa dan no chi ho no wan butiu number 0552 098229 and 0553944608 na one atoke se vitamin chi everyone for say ne papa no bia no a we dey here say bam say kutu no mo abeboa amwan kasa adwunu mo tumi bie ne mpani ne nkoda no mo che no mampas sa every jabe dwunu ni ye beboa se ya sumo manchas man kan egu so no ye no kosa ye so america ho kafe bia nim vitamin ho ho choco one no edi akotren pa tetekwasi kokko ni bia ene edi ayo vitamin banana no so sa ene of kwayim won kwadu no an ye chichia atwetwe mu nsuo no ene edi ayo nuan pa wo mu abeboa strawberry no so ho enuan no die me say untumi kura no sumpiri ebusafo omega 369 ho ebo ama oda dwumadi awudi bia no konkan tutu vitamin kia ya to binom na bebo ni pedua SHS online aba abusua ene sika ho den papa enti ade bi wo ho na obetumi aye na sika kakra wanya no ode abɔ ho ban a na watu sa na mo no ama aboawo omo kire sa dantamu suku no ne ye kɔne akɔna be fo kwan so kɔba ne sa de a na ɛho hia so be kwakɔtɔ mattress no akɔtɔ trunk akɔtɔ mu chop box ensekan ensamana ne nneɔma ahodo ɛkeka ho efri sɛ empanimfo kire mu sɛ mabɔfra ne ntina fie na ye nkyɛ na de ohia ne sɛ obenya laptop bi no watena kire na wo ma kyɛ na de soronko kwan so na emfie mienu anase emfie miensa ana emfie nan kɔ na wiye no na abɔfra no ti abɔbe ne nyina gyina sɛ ne na dini mana na disua ahokeka esitie eno na be kire se emfidodo a wono ede be kro na omu wia san kyekire we nyina de kire we nyina ekoso wia na wakotena se na watwere wasin so hwe no ekoba ne sankunimdi beba ya mo obodi krata kire sampa wagentete ewo entoso suku mu a ye je utumpre kopa bi biara wode sa krata no ebeduro na wona wo kire mofra na de won tentanfidi ne so ye nimdefo awumti abobel PhD ne kura wonom na afi MPhil enyansam keto akranti so mo tira abafu tentanfidi so mo kire mofra na de a wonim de wo kan nim ne wo kire ekoba ne se bo mofra ne pa 0599022998 Kwajo Rekon Royal Enterprise abusuano on le de Rekon Heba Mechano abadwaman so aduro we na do na abɔ ne mrane se okrasini aduro no ho adanse eso papa wona wonu bi edi ho adanse enti sisi yade na ha wa entena ho emma ye numado ni njaw na enkoso emmokɔ adu na misisi wa bra aduro aba amanfo di ho adanse koko ho nsensem nyina na maduro isu betu ase pressure infection sciatica mema wa ye mre wo mpamu eyokrasi ni aduro no na ye kanfo de ama wo efisa adanse e ba wo ho no edoso pa kɔ na kɔnom bi na unso ebedu adanse promise aba o ye padu ho no benya bi ato
Porsak heba pidank misi heba ni nyina wombrom Otec FM hanom nsa beka bi Sax Pharmacy opatase Time FM oboase Tachima Free FM ejoso wudru aban ayaresa bi na mu pa okrasi ni aduro no abuso ewo honom Freddy Mense heba Dani heba Top Amazing heba eno otafo Methodist abrosan no mu honom a ba bia ye to nuro man ba bia do wura honom a o se wo pe okrasi ni aduro ni bi 0244470067. Ezofo yenum na ebo ye chidom ebo kukuruba. Eni adontin ye beji brenya ya bin sem no chiama mo. Na womo ya boafo ma paginom na so. Womo na ne se womo se mu krochin ofantwi bo sisa ko se mu fo pani. Na na pia so bo na chidom papilo kan bi kwame gini bo atin kokko tonu ba kan ho. Sanso na ye Uncle Sam kan ho ebi Sam abodose wodon so kan ho bi. Sunday kuso Sunday womo nyina na puapo nsem no a chiapo champan wei tuntum ne kokko beji brenya kenkan tiama bo me. Medi asuna ba ohene kwabna boatin. Medi menua. Abrewaba Kofi Chumesi. Afrin 7 nchebuni. Asem Beba Dabi. Asem na nyaba adehye mu adavroma ye mo hwamwe. Ye bo hwam na ko enkran post adom no sabra ya ye kase wo mo akire abrante bia ne mfrinhia no ebe duasan enkron ne din ene Kwame Mananyi Twanda sana din no etie Kwame Mananyi Twanda na Kwame yesusu se ne wotimu ye ambulance bi ono ankasa na nkran wono dia ebia so opeso han na dia mu atumu a odi bi edituma na brekro no anso senye emu nko an odi tumu dia wodidi mu akotre pa ye wi bobulibu bonsamta metumri kanso migina ho ene edidin de bebre nwi bi ene wi tam do so pose cham chapo champagne enro simpregu ambulance mu a abos for one clan wo mo ache no na wobra wo mo efrens atwofo nshem je se mo romitie ene abrante kwasi eye manenya ya che no as superintendent Juliana Obin ya ukasa de mapo sado mo one crime wodin chuma bro edi twudwa wo chese shen ya wotwe unda here CB private ambulance ya ne number GX 277-20 na wo chese ye chino jambo drinking sport wall about mami hono ankra hono na worum echi no ya ye chi ne yebusa se anyim bia shen wa dia no se mi ena eziboboli bonu so abɔ na tam no so ye hwante no se no so mi nes wo de ni nyina no wa yo na wo mo kyerɛ sɛ ye hwɛ mu epense mu ehuru de tuabo no na kyerɛ sɛ nwi no de be 700 passes eni shim na 473 rappers nko a botam egumu ye kyerɛ sɛ odi free eye kwando voter reaching ho ena odi free voter of hono am ena odi free ba be pie mu na wo kyerɛ sɛ wa ye adwuma yi afi ya no wo so kwankran no akwa distribute akwa chia akwa supply manfo aborom ewo ho ti wo mo aposifo so asem people pa se nyame ya domo a wo mo ebehwe na de trust bia no wo mo awam yetumi ati wo mo nkan ye ntie wo bra na aposifo wo bra yen setwefo bonkomo a wo de twudwa. Quantities of dried leaves suspected to be cannabis concealed in sacks. Upon a thorough investigation and examinations of the sacks, the police found 700 parcels and 473 wrappers of dried leaves suspected to be cannabis, and we have retrieved them accordingly. Our investigation so far has revealed that the private ambulance loaded with suspected narcotics had been transported from Kwando in the Volta North region and was on its way to Accra for onward distribution to interested buyers here in Accra and beyond. The suspect has admitted that he has been engaging in this illegal activity since last year. Now, further investigations have also established that the suspect originally purchased the vehicle as a regular car and later fitted it with a siren. Before acquiring the Hyundai Hiace, he had used a Toyota Highlander, which he used for the same purpose, transporting of illegal substances. He subsequently has branded the current vehicle as an ambulance and, aside from using it for drug trafficking, also operated it for transporting dead bodies. We have again impounded the vehicle for evidential purposes, and arrangements are underway to forward the substances to the Police Forensic Science Laboratory for analysis. Suspect is being processed for court whilst investigations continue.
Oni pretending kan moko nkran poster dom na wono na we ka sama fodima wo musupu Julian Obin ya wodi ntwemu bon sentrofo ne anomo a wo matu efa papa ya kire no wodi ambulance ne nam wodi ekoba ya wi say tam sum na kire ye Kwakwabri East Kropon no emu na torenche mu aboafo dwumayeni ba ko a wodi ne dwuma o mamponten ni dia yensa kan ye Kwame Obin opanyi wonya mfinhia no adusia 60 years aba beto dwa se wakohu opanyi na mu ewo asuabena mu ewo abra na amanebo ni kire mu se ena no ebena de atwa mu no opanyi kira ono ankasa ne yere se Krobea to awo mo so Krobo okohonom aba eno ena fofia ntoata na wadware abamo ntade achen wukuada no okohunu opanyi na mu ewo nsuo no mu ya eno akoya rehosam kese pa ewo empotem honom ekoba ne seye no chachiamefo nyina panyi no no ewo abra nana adu agei yene ne bo nkomo ana wo kire se panyi na wafiri mu kura ye obi andwodwo ya de stroke no bi mra kakra ne ni di asie pa oguso kon kakra hoto eba ye nei arehosemi aba beto ne no ani ayenyenyan na panyina ka na asama ne bo ne kire so wo yere ene obaba ba ko pe ene wasasi so enei wagya wonom ewo akire na sansem ne kan hu bi ena chiame edu wosafa asakunya ne so na wo kire se saa esu abena na ewo ho no we ni de toso mienu a wakohunu obi amu ewo mu enti ogina no so bokokọ se dabena da ye dabone ye nkonsuo no mu onfa hye ye se no na aka hu bi ma panyin na wudie na emum wo mususu se eno so ebetumi aka hu bi enti ofa saa kwanya no so na osan so bokokọ se dabena da esu abena fiam no ye nkom ochiame edu waye netbo adwuma na ache wasan so kra di assembly man ewa ha epen former assembly man na no pay ene enyantie se obi ato ensuo kase bia wa ha ya fiesu metutu mrika ko bo mewura mane ma mewura ye se ne sa na tie amen ko se no kra ampam tutu mrika free committee for free assembly man tie na echi to be free committee chairman and penning for so momla say na sie na me fama ni nkore we be hwe na no kore na mintimi hu nipa kro esa ba bia no oda ne nti tie to nsa free police for ba o mbe yi ne ba to konkon so ye na me hu nipa kro enti awre ho pa o yi ne ba to no so say ya yentimi nkyire die nti a anade kodie poten akuno just police for no ede no ko no mo ko yehwehwemu no mo bebo ya mane BSc pen na che pa ma akra no bedware nsuo mu ablante e ma ni tiko bobo so ewuto nsuo ni tuwe ka ho a mienu no na we de minim anadwono de ka na etimi ma saade no happen futu am de ba ma mabu okro ma ne semestre o mo pa nsuo no kra na ye woda bi wo ho ayemam da brada nsuo no brada yemam yemedwale yemaye ho hwe ewo nsuo nim afi nso mo ababuru nso ese nsuo no mo wayie enkura no begina konkon so ne ehuri ye ho ne akotom ese nsuo no so atwe eti so hwe se de esi atwe na wa adwen so bedware nsuo no agwo ma ohuri fi nsuo behwe wa utibetima kobobo so bewu timi srebra man awofo ene agya no obi tuni bafo na nsuo na omu dware no omu nyai omu twe omu firi ho pa yabesre penifo na nkura na edware nsuo no nyina omu nyai na da no so ayemfa man nsuo mu no yabesre omu ni so mai na we aba no sabi amamre ne amane akwa so yabegu nsa ansakura na police for timasi mu ayi no ye no akire no so just say twadwan ma nsuo no because if aka nsuo ni nkunya ne nyina tigisi edware wo nana adu agei eye champani ewabra Elsofo na yenkonkran aposisa dom no wo mu akachi sabra ya meka se no wo mu akọ amankran court no anase aye asokwa circuit court nkran ne chi sa akoyi aye kana se mu ye friend Abdul Munaf Lawa wanya mfinhia no aduasa medun 22 year old man ya ni ene asokwa circuit court no ahye ne se wonko godada bampru no akiri enko adwuma tenten pa afa nsoma ban no a ukomu mfinhia aduasa num no kwakosomo de ntibinti na court no ahye asokwa circuit court no no wo cheza brantie ye Lawa yi when you wadada will be now within $50,000 per bam
ankana mfon no de ekro wono gina ho se won de obetumi asese sika no de amanipa no wobra nipa no de eho amane yakobo aposifo no en wo chemu se wokro ye no se $50,000 en wo se lawa woni mo bi obetumi asome akora betumi asesa na waji sika no a ana ayu hon ankana mfon opa ba bi fa ye kwose ba bi ya pe na chira kwan ya before beka ya fimpunu na duonu miensa 2023 no July bosom ne de to so duonu so na aposifo won mo enya asama ne boyi ene wo mu tietie kwekua hwehwehwe bia hwehwea se bombo modern se do metumi bia na Abdul Nonaf eye lawai wotumi ache no ampa ni nwane ampa for September bosom ne de to so miensa na aposifo won mo kire no nku gina koto no na nadaka kokko mu ene atoto no ano asase kura do so enya de ye kura odi fo ne koto no nu ye do betumi ya so oni fo actually no dem an bofoforo e ba betu edwa watchers afede odifo tilawa wonu agya tum so odifo na ye hwe ne records mu no abusanfo criminal record no wokuta de mu antempa wono kura no akwada bampro no chipan a wokohye mu be abosome aduonu and 924 months e wo prison ya kire se no kura ne kro no bi no kokobo ya ye kire no ene se bio wasanso abio mu asa brede court no so nkoda de bampro kire efisha no aduasa enumu na wobra ekrata e babonten so na mposifo a wo mu asantemante mu pani a Sadma wom DSP Godman henyo eno de kratade ababa tudwa bo chechim e de across people ampa said the court no ahye sa pepepe na wom ehwe no na se ne yete no se ne yaka no amakenkan no sa pepepe na nsem nyina esi etie die se de wo trese adabampro no akire na obura eye Abdul Munaf Lawa wo krom finhia no atwasa enum yo ye twaso ye ko ebono mantam no mu na domtinani ema NPP amanyoko no obono mantam no mu eye kwame bafo dodo na abone mrane se abronye DC na pani na no de papa Ghana fo nyina nim no okasa yie edema NPP amanyoko no na breka krani ne beto dwa se odin seme ewo aposifo nsem ne nyina ne se omo kiremu se ebre bia abesina twamu ena wo kire krata tenten ede koma ama hodo nwotwe bi se Ghana fo no bi epe no age ne nkwa de afiri ne nsa entu womo enye no na wonfa ni nsie no mo ne ho adwa kakra wo hono mo na man nwotwe de di nkan eye Ivory Coast man no Cote d'Ivoire na Cote d'Ivoire na ko ena afi US France ka ho bi Italy Canada Spain UK ena afi Germany sankura hudo nyina wo de krata ni biduru ho se ne nkwada aseniem wo man Ghana yimu enti wo mo hwe no ma ne baabi na o mebo ne ho adwa kakra ne no ana ma ne bo ne kiremu se etietia ma Ghana mra enam so ma posifo a kire no na enedei Accra Circuit Court 9 wo be pie mu ho no mo ene oba posifo ka wo hyemu no enya asem ketwa omoka yi a ayese container wo hyemu awunhu abonten na enumu kura no nkantankanta ye de agigimu no sabi echen bulldog bi a odani cage mu ena ya grepo ne sa na ebre obeduru court ho na wo hwese ne dom MPP amanyoko na kitafo o matudi na kire na ya boje ne so a na enya asem keto akra na no kokoduru ba bi kra ya se ba bi obeti akra no da ko wura court dem ho no na ekwan ni ho no mo interposifo na so mu twa ne ho sia na mo je na baba sa no de ne ko wura mu e wo ho no na no kan ho bi ema posifo no kra kire se addition nka wo makomanto mo yam eye mra na akire no na emra no de da no empanimfo hwe no mo fanto na dede ye ekoso ne ne ekoba nyina emfa hwema na emprempre ya no guso ye kasai ne ye tie ne se Accra Circuit Court 9 no asa ahye se kwame bafo abronye DC yensan fa no kosha dabampono na chi na wotwe baako na kyese bobo sumia ye wo mu ne de toso dunkunu no yasan de no abepie atemmu dwa no anim ye bekoso ne de akire abronye ne mu nsem de befiri mu oba ye de abesomo Elsofo na ye ko akwatia ye kokoto oba wo bra ne ye kro ye andi sama yikuo no pani ayi no wono ana ofiri di nkan de nkunim de abotire de bo no na nsa no abato no pempen so yekuso ye to no asem bisi pani ba ko a eba no vigilante pa wo memu adimu tintiman wono akra wo mebru bia wo bo mo no mo pagya na de wo mhye tupu bi na wo mo ba no mbu no fu ye wo so sam ene udin semfon sabi said obesi ama wo mo ahwe wo no wono ankasa kra no mo na brand mante no akeka mo so no a ono amu an na keka no ho akwatia Alhaji Sofo Azoka pani pa we national vice chairman Edmund Disama UQ
Ebusonfo sabra ba betutwa se aposifo no ma yire ne panchi se witua teche no bia ene ye nyansim kuma kura banka ba ye dia to papa yi nsa sanse e beka ye obre kwa akwatia no mu yonso no papa yi dan no die panipa wafu dwon no so anamuntu otu ye no na me ya se ase ani enyan woni MPP baba ko ene wo de kire e ka so a ne mu odin so so papa mu nsem kura no efiri na no so pie ye bebre oni Alhaji Masawud Osman won no eno edi eyireso tintintin eho na positive won ewo puemantem na sabre obabonten so edi krata deba ya wom chese ya kire no na DSP David Efianko okire wono eno kasa se kasa pa na se kasa for pani edi ma command eno di ntwumu atutwa ya wo chese tamale ena September boso boy ni de to sutu wombo penhwam hwehwan ye to nsafre no se pani bra ti hom koye kwache no de no bae so meboa ma hwemu bi etumi nkoso fa nsem won na mu yosem ne chese no ma antre ewo akotia no ne ho bom mu no wombra no mo na nhwemu ntumi enkoso ne bitonfo sabre ya ne baka se bodam mpanifo e de atudwa posifo no kire mu bi mu a wo mo chese ama ne bente sanse wo mo e de kokobokra ta bi tententi akoto andi sama yukuo wo mo apron so fa hyehye bi a obetumi ade so erunti hye ba ko ya tie ene se araja zo kanyame ya domo a Eastern South Regional Police Command no ewuchi bi no nyame ya domo September bob so mene de to so dunsia wo so wo kɔ wo mo naso naja de eso mo buanti nondu bremu kura no mo de atudwa se nondu boy ya pe wo so duru wo mo akache ho na wo mo je hyehye de ko gina court adaka kokko mu na wo se court no ohwehwia no no do no ne huru de etua mu nti wo mo chese ye mu a akoba se bi a menti ase no nya bi ade bi mu so agya mo no mo adawroma mo ntwa so na wo mo guso wo mo yetotue se be ye nkunimdie mapa beba afa ase mi ho na kwasede di animu ya ohema yi no eba so eye ni hu nsankanya hodo nyina Otec FM ha na yetie no eno na aka hu bi ena dapalon medicinal so mabeso yasene se ye ne wo emedi eye ni hu nkomo wonom na di happy man V6 no aba adwaman so abusua ebeboa wo ama wo nkwamo na aye mmere no agina yie empemu agudie waye mmere wo mu be ma kopa bi nenom ebeboa be yisa ha wahodo nyina de afiri honom wonom na sade entara 5 mecha na ba adwaman so typhoid ho nsem beko oboa no ahyehye wo wayase etutu ni nyina eye entara 5 mecha no ena ye no ba bibia etun nu o man Ghana fa na ba bia wura dapalon medicinals ni nupa oda ba adwaman so nsa beka bi 0244827228 absolute in Italy ono nso krayemu abusua dwumadie bia wudi e de dom na e be hia na aduane ho behia wase de a eye absolute in Italy aso ye honomo e na wo se wo de wani e kire joda bia nopa no so kosi anwumre no nkono efri joda kosi fiada aso ye honomo kwa omo abademu tafo estate junction honom no mubutu 0242905518 Ebusonfo na yenko eye print pro graphics and advertising woman so bu echi dom bright medie no baso no enso a ebe no mu ne aduane de be hye mfuru mu ama yese ya gine peti was printing packaging no de ene wo de kwatu no na se so kwotwa mrem t-shirt printing nyina waben wakwadaro ewo mu pa digital printing so sata size book ra na pese yimfoni bi ene ahyenso bi soronko a wa pese ye no abe no papa de ma notebooks no ade ya bi umpa package paperback printing no ne plain no ne ade ni nyina eka ho ebi busonfo say disposable cups no ne ade 1029Fm sonton ho soronko abe ne kama be printing na na ife busonfo polythene kra no abe yo printing and packaging de fa bedan print pro graphic and advertising ye ja go na town ye wo de bemroom castle no a number ifre na dwumadie bia e fa so person printing no faja wor mo be kama fe the amount number na 0538809066 and 0540717847 nanu won mato kese bakery e mo wo say cake soup meat pie yo chip soup spring roll pano diania wo gina petit brane wa gidin ya shita ba bia sanse dwuma pano dan so kura for breakfast basket no na de bia occasion bia no no soronko de ema na ja kwen water 4 months open Arama educational complex kono a wo no my 0248 095824 0248 095824 na one bakery mo atumi ato kese so fa so fo ni menu awie ya jebre ya no fanfa pa mu bu mu ade de somo kokko ba ku tuntum ba ku ene papilo bu echi dompa ye kenkan de ma wasona ba wo hene kwabena boate na wie bi ne menua abrewa ba kofi chumasi ya da se bru sa brede so dia Asem Beba Dabi beje bre na jatumi atwa so ne mo mawie me so ne ma menchia haje ya kente wa bobo ano ha ya no fa ba ku fi France ba ye nchia mo mutie pa
every. Apomodin mapadie enoane hepa plus mixture. Apomodin mapadie enoane hepa plus mixture. Unia, Pavi, and the black smokes, Mr. No, malaria dronana. Annie, say, I'm sorry, who bet you the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, hepa plus mixano, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia, anti Pavi, A support to immune system, no. not plus mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, etipaye, I fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plus mox mixer, 1 mono, and 2 malaria and asakura. And yes, I dear Kuhu doctor, for 0542 778572 and now 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for a battle more manufo and Quadawan in Field in Nunca. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch se perfect series books here. Oh, mammy, go to be mammy mano. Oh, Jajai, Abua Wamo say what to make in kind kama. What cabro for now go to Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ perfect series. At tomorrow, dear Jai, no dear name D4 and a chair woman Pia. Our crutch, nursery, any KG, books PB, and our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP, Nina, a free basic 1, equally basic 6, English, a free basic 1, equally junior high school, near Band combined store, or Nina B, English, nom, and maths, nom, me say, books to be anywhere, perfect series, any B, Nagias, any Naka, and some were prover, into a batter Pian Kotobi Maneba. Hey, and that's already dear, so could be crabbe to me, I could chew Akoton, how many students who now, and look at dear, what table one say, she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master kuswa a here wamamua at to phone call putroja station wa and crying down so mine first stop and your mama beer your tonton books beer for 0243 299938 and a 0540 755 465 perfect series. Your worst future is secured. Apomodin mapadie enoane hepa plus mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus mixer to 2 malaria and asakura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus Mr. Yebusia ya no mama hodia ba. Usumi pini mentia se medo. Tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebeye woni padua no mu no. Afie kra na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Abusua pom mudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. Hey, share. Oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband and there also we Hepa Plus wife na abano Hepa Plus mixer my dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus nyina apem for about more manufo and kwada woni fiedum ye nunka ho our pharmacist na her bar shop at phone 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer mapobudra mapa FDA aje Jordan Kratwayatu. Unia, unim say students bet me at na fie sua de enya high school certificate ya wode bebo wombra. Wote no ye pa. Online high school abase say. SHS online and ye online high school edikan wo Ghana ha. Yama yentumi say etumi ye programs ema JHS graduates. SHS students ya wo hia adesua ho moa, wo wotumi atwa won wasi. Me remedial students ya wo pressure wo betwa won wasi nyina. Ofo me ma o sentim yen say twa se wo ma obane de no ho hye SHS online mu. Ni edikan SHS online ewo 2 years SHS, 3 years SHS, ni 4 years SHS. Inti abo ma obane nya abotre sua de senya ono ape. Etosumie no, esan say ye online school ti. Awo phone say sika bebre entoto provisions. Ene niam enke wo prospectus so. Te sesekan, detergent, prayer ene ne keka ho. Tuition fee per ena abetua. Etosumie nsa, akyerɛkyerɛfo wo online SHS nyina eye PhD, doctorate ene MPhil holders nkoa. Ni wo hia ode besua de o SHS online eye laptop computer, internet, opepa ye disua de ena enkankan ahohye so. Admission course CCA. Call shsonline.edu.gh and now 0599 022 998. Nama obani fa no ho nhye mu ne yia. Medofopa. Adia bakwa emma self-confidence. And say good oral hygiene. Enum apomodin. Obey obini ni di nkoma unsretchre. Esan se wonim se nka anapampan ye fi wanu mu ba no. Oha obi enim.
eti won so awutie me bra by Grace Dental ne be hunu dentist mo hwe wanu mu mfama wo be scaling and polishing na wo sentem bibia hihye mu bia no yenye yimpiepie ma wonum enna ho wo de wo se na so abu tu pese esiesie ne edi bisi so ma wa bra by Grace Dental ana wo de wo se na keka tu pese ma ne gina abra entu a ye hwe wanim ewo by Grace Dental kaka ne hawo abobo ne wo simu ntokro emoye tuntum umpe ne saa ye twenwo ewo by Grace Dental nya ye ho adwuma e de amawo ana wo hawo ne de ye wo say moa bia ni ho by Grace Dental ewo moa e de mawo by Grace Dental ewo breman ose kwadwo DVL ne nchen pe bibia ni amien kasa 0244 97 68 05 Asuntonko na santima munyedi Asuntonko na santima munyeko Mentiane mensu ichoma kwa nini Udruja bene me maweni Udruja be yasutese Uduboka sebia tutuwa santimem Ye santimem munye na minio na sem kobotu esi Bamwa huwa kantankan shirabo makrabrifo akonfanko abosesa abafia ma akonfo adra daninsu Brebrebere insemi na yenkanso asembi dika o Besa bere insemi na yenkanso asembi ye o Gana mani santimem ati asemi ya Kontonkro huwa defo kantankan shirabo matwamribie nam ankama mu abafia ma osante hima Nuna kuna du yad motosu miensa Ekwa enye bibi yankano abuju o Asante man sorry na brichi abo Asante man nyina ma me na ekobrema yi o munio na musua mudisu na futuku kwanini nimse opepa besia mo wie pie am wo twamfre se na nyankume mere besani afa homo amatiasi asase ya mponyina mu akom ama bosompo abena yiri ama no jamfutro hwete na no dia bani o ense die mu odi a odi sinimetri so ampasantwa kan hema kwachi ohribo a ni madakom enti Asante menyera o 24 etu atosumienu di otiske dwakofi so oni nana me wo Asante memu nyina ni Asante mane Ghana man na sabre wonda de abuamuin ampame na menyu encheba tibro Asante man besi nkonwa no aye Asante ma doti yie amane nyina ni barishie no mo sesemo sonsonku no ntwa miribie nkomanhia himfie no nkoka Asante man ho moamo nkura Asante hema wasra na ne so September ebobo sumini de toso dunum do hema etumpema madasa edi barishie behwe na ni achi hihye bekoso akosi bosume krona ne de toso dunwotwe ni dunwotwe so no ana do hema bekobreman osisara na jo biampie hyerense adwumadie Asante man agi atumo Otec 1029Fm o Krobea nchina nanoma oyema afoforo sua won ose ho da obonyina wodi ese wo metri so enti afiri sa bre ya konse bre ne besomo de hema akobreman de oso amu afigi na afiri se ehon ka ba ne nkomo nyina pramai so na abetie ye nana kuna do yad ma to so miensen hema da mere fadie o ba mu awo asia kete krepi domrefo sepetetreku sonson twien krewi a woni mani ntine na ya oso domi ohima da diom nyansa bisa nkwanta bisa nyansafo nimdifo a wodi kosie ma obokasem ofrichi freche ofre amrefen temfrema ufrechi frefrema ne du akire ohima batampa osodia no patututu fabosuo mu tihesuo twaresuo kosuo bafie ni suo tutwa ampa ohime na uyo rikutu kuntro makapia ka ofri petombesia da sase asase echeche ma manfo agi wokrum ne kontonkro wo de fire sodomu a ye kan se onyankrompon won kram ho kai se Otec FM so wona efa yenda obohu kai ye Benhart Specialist Hospital bu echeche kwa kumase tana so apatarapa Print Pro Graphics and Advertising yo check on Ashtown abemram castle ha da Palong Medicinals and so the enipa bedwaso AA Bakery and More Otafoma for Honmoa Oben AR Grammar Educational Complex Jarina Seba Dinipa bedwaso Absolute in E3 O pebebie di dia ma ho aba wo e ho na wo kro ta Forester Junction ta pass ho no mo a obentafo com Best Brain Publication say enwoma bi oso banking kan konkan bia no e Best Brain ana oso to pankro no abed ho no mo a La Posada Hotel na chiri ho a ana wo hu Gradifie Herbal Center osi yade bi atete wo bia titro ni namu yade fada ono mo a
Kronum Bosie, Oben Red Park, Encore Catering and Services. Sister Dian Husemina Fabadao, or Patase, Cromoase and Akonongo, Diamond Scientific Herbal and Research, one that did Donek Herbal Mr. Jasso, or Chako Domanase, one Abbott College no and the Dian Pay, or Bapa Mukase, was what Dian sophomore, now Pi, or Cromoase New Site, Pella Mineral Water, any in Swa Baswa, Obianumbi, or Ascoramampon, Bobai Hua. Nanan mama yini sufra frawo ama yime sufra frawo abrempon sufra frawo pafo kantan kranti sufra frawo nazampo yini sufra frawo utumfo achami sufra frawo Asante mase na yima damri fabio gumbra bro Otu force tu ato sumienu se na ye madam refabio nane bro setting the trends that others can only follow. Otec 1029Fm, the pride of Ashanti. Krobea nana yo Asante Asem Beba Dabi yo Akakune bete onua ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o akokodoro Asem Beba Dabi yo Yesu wo ha yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao Asem Beba Dabi aye ni na sienkam ise nyuma obia ni nyuma nyuma no doso nanso di odi amenipa no eno na wede ohweso edidigi Otec nyame ma won nyuma no enkoso opani a wo pie adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye modwuma wo mu nyina da papa mo won ahoɔden ahoɔden ne omo dia eni se ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm ye wo so wo dia sene ya metumi atiato obrani ho hwebi pata ya sɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi ebi so wo mo so na ni asɛm ya dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tutuo nso omo mpaaba omo da so busua ye wadwuma na papa wo die ne kyense ye kan sɛ ayi ni na ade nkam bo wo mu nyina ho ban ebi dia ye tia mo brofo Asem Beba Dabi papa wa yi bi Otec mo wonyi nkyire na dwuma no ntumpon na mo tumfa abotre odo Asem Beba Dabi eye futu se mayo ne ya na ya ne kire se wo mu gu ani ma se nya sa na mo tie o mo ka se adwuma na o mo ye no emra wo mu obi ani ma se ne mo ye yo kataye na ya na o mo papa nka wo mo ho efiri sa abre bro hwiri kopum bra wo do obi a bekɔ no de baba betena se a se de be ya on be hisi na bibi atoye no awade wa ho ɔden no tumi no ense wo ma nya kokoduo emfa nya kopum bra wa obepi woni mo nyamo adum ni amen Asem Beba Dabi ya say bia oma futue usom say enya adwuma Asem Beba Dabi se ye be frɛ wo yere a one ne wo hoi wa na wo baba no e wo fia ha wo bepɛ Impe, no, dia kushina no ne. Ontu. Tuna no ontu. Mate. Se oso obetu ama wo atwo. Mate. Okay. I'm not holding. Okay, mate. Any e das. It's going to us in Krobea. Ile
Okay. Na wia yi odoma nkoma nyame ayeyie enka udin. Na wia yi odoma nkoma nyame enase nkanfo ene ntontom ene yede ma udin kronkron no. Adofo de ade hye awia yi yema yenho aha. Yema yenho akwaba. Yema yenho ye ahiehyia emfamra Otec 1029 FM so awiei yasehia bio na nedai ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ene ye de ba besom dwumadie da biara da wa afidie so sie hia seyi a ye kasa ye de suade ebrekro na emu ye de kire ye ho nso ade enu nti ena awiei a ye hia nokre moma yense ye ho se ye ba besuade ebrekro na emu ye be kire ye ho nso ade ewa afidikase yi so na dwumadi a ye die ye live ewa ye social media handles ne so awiei wadaroma braso na se wo baso a eya ahye se wo baso a eya like se wo baso a eya follow eno beboa mada biara da ye be hia se no ebe notify na wonso atumi anya akwanya na da biara da oni nyina ya hia ewa afidie yi so na ye suade na ya kyere ye ho nso ade na wiei ye wo yenuanom Be Love Radio for se wo ko Spain man mu a ene Be Love for a mo monitor ye nyina Nyankopon hira mo nyam kese ene se wo be United Kingdom man nso mu a ye wo GN Radio wo ho ye wo Patmak Radio wo ho ye wo Abawa Radio ye wo Amansan FM ye wo Breni Radio ene ye wo Sahara Radio eno nso wo UK man mu ene awiamu a mo monitor ye all the way from UK no ye chiachia mu nyina ye bomo abaso ye sire Nyankopon ni nhira nso ede mamo afei Kings Radio ene ni TV nso wo Paris France ene ye wo Dache Hima Radio wo Denmark ye wo Racus FM e wo Belgium ene ye wo Sky FM e wo Columbus Ohio United States of America bruchimani mu ene wiei odum nyina nso abo ade mu abiebiem dwumadie no etwagu medin de Krobea nana Yaw Asante ena wiei oji amanie ena wiei apesemakana nanie ena wiei Krobea jata mene wahia bio ewa afidie so ena ye fiada ye mfa aseda maruade Nyankopon se wode ene enso asan dom ye awia mabegafo atena se obade a chia me akwa ya jakra umpom te say Nyankopon adom ho ye pa na nso so adom krona menso me ho den enenso ye da foforo sa awiei ya sanhia biewu a ye ba besom na ene ensemo a ye de ba no sebe ye de besuade ne ye de akere ye ho ade awie enkomo wo ho pa eja kwa me wo ho odena me wo ho pa ene ye fiada nkakrakra ode nenso asa dom ye ode aka first 11 ho ye wom ne nko ade ne ye wom ewiase abro na enye abro nye se wa nyai abro dia wonipa dasani ebe hawa na wo hwe na anu bi na ewura bi na wote ne ka mu a wo twie ka ye ewura ni twie no ka papa ejina so kire se ewura no ni kunu wo bi enti ene omane ho nkire no se woto adubodin a ewiase bi ka wo hwan na ka kire o se adubodin nka eka papa na emom sanka wona ebeka wuchina na ewura yi de wonim se wode ne ba no akọ sukuu mu enti ni kunu kwa adwuma wono nso na ehwefie ntotoye enti watu ne ka kakraka yi kama wokodwom nso a wokoi eye sukuu nanim ena ewura no onam a okọ na wakodwom wo ba ena sukuu kro ye nim no oba befa akwada no eye de ba no se wa free ni sukuu dem waba begina gate ya no ena ode nani attempt se de obi a wo hye posifo sese ya won mu de won mu ani tedade mu se bi na akwada na beye akwada ni temu a ena nani boss se ne maame ka na eba no wa wani tua nkwada hyade enso papa yeah omo hyade enso pa enti wo hunu sa no ena obi epuno no ena otisi abonten
se ne maame ka ba se ne papa efiri adwuma ba one ne maame nyina ba abonten dada mpake ne ka akora no na oye tu di kwa akosia de papa maame ne nso adwene mu ene se me fa me basuku anim de na nso saa bre de akwada ne wo suku de mo ya wo sua de akwada ba ye mfie nan ba mfie numba se na akwada na pie maame nani amo ne ba de so wanhu ne ba no na mom sipedia no odi twam no na pau waba akwada oba tane a wabo akwada ahopepre ne ahohye ene odi gina baabi ne yam hyehye no because wahu se baabi aduru de eden ene ofa ne fon no odi nkia afre ni kunu ne ye ni ti miwura wo se ye mi twam o makodwom na me ba no ma be bo akwara bi wo se wawu o se mehwemani na mehwe miro ne nso kura mu nso a wo home enti menya dei wo se hey omoman ni mu nso ya hyemra wom sese wo bo nipa na nipa na anwu na nipa ni pra emfi dodo a nipa ni bedi wa asase su nyina ye ona abehwe no enti bema ne nso te se wo se wonwu ya no wo se kai kwachi kwa fane sukuno wo bia hu tumirika na ko onu su tie ni wura asem o enu yi reverse ena to ena gregre wo bubu akwada ni no mpe nyina yam no wo tuka no okọ obi hu no na ni wura fi se wo di bone ne na so onipa da sani amfa nani ahu na ye wo obi a ono no boy ye ye wo de wo boy ye ni a ono ne hweye nso he is everywhere omnipresent owo baabi a se no nyame ehu no ewura na drobo woko ni baabi ebra so krenkran enkwada pon crossing bear ya bo afei teacher fo hwehwehwe mu a ye huskani bai na akwadai adadi na asie baabi asuku ne nso wo no eye residential area enti hono titire amanfo nhyeda enante nantimu saa weyi faha weyi sne ha afei wonum mra kwan ne ho a akwada na aye pe no oda ho a wapeche okay no ono tam akwadai hospital yede na koduru afei maami nso woni fio suku ba se ba abetwam amegina meyi ne ba ama no akwada yi beba de onya ya ye call free school mpanyimfo ho wodi mirika wako ya adene a ose enne hit and run bi asi ewe yesuku mu ha akwada no se wo pie ye no kan ya be bone kunu de maame ne tumi ya ne so pagya ne nsa de kosoro en wo de hwe ne yam kraise madimi ho awu se wo hu se ne yete wo hu baabi akọ ne nam ye na wo hu baabi aba bewie na dwen ye ne se ayi obidia ade ne ye obidia nti ye nyenye ne yie ayeso obi o ya aban adwuma o se ada adwuma na ye o papa de a enye ne papa de nti onye ne yie bosome so a ye ntua ne ka ne pa ho ba akopɛ kora no a na de ha no ne de ye no no wo hu se ne yete awade ne nya na wade eye ni nua bi na akọ awade enya na wade we nya awade pa nso ani bre wo oba na wote awade na ase no enam se wunnim na wadwene ho fom nti sa nipa kro no wa agenda ene watutu nsam de agu trimu a watutu aguma na wasesa baage okọ bema mejao oba mejao wure fisa de wo kofa ne nso ye oba sa wotu adubone a enei na wo ye na so obi ahunu yo da se boa me na na kwadwobrenya wo se ye wodo a ebeba bidru enti ene hwede ya wuye wunu yie ensamo a wo ka fa wunu ya hono hweni yie de ennim de ensam fata sa wo ka eno na wo ka hwentura wu twagu wunu ya so wago se na adwuma wase na wade sese wadam wanya yade kase hwe wo wodo a
kama wo visit you enti na kama visit wo kyeresa wo nye hwe no hwede wo ye enkeka ni patri mom hwede wo ye na de wo bedua no eye no ana obetwa ena wie Krobea masem we ani owa de achiame akra masem ni o si makro som Monica sa piao Monica sa ye na nyame ase na ye nche ye tiefu nyina akra Krobea sande kotoko se oto aduboni a ebi ka wa no sa so na ubokoto ekwa ase enso so a onyame so hwe oto na kai se usisi anansia usisi wa nkasa wo ho se awure ya semu ana wo kan na ye ne se obi ba na waku no enti ofa ne so na wa condemn no kra ewi ase no na ye wono ankasa na usisi anansia usisi wo hui eye se ye di agoro na eye nipa ba akofo no na wo di anansia gina wo se ludu ne ebo dame ne ebo se de ye bia no na wo de anansia gina ho nti wonko ana oto de nanso ludu no boba akoma ho ano boba akoma ma ananse no boba akoma wo ho ano boba akoma ma ananse no na duru se ananse ibe yiwu a na wo se dawi se ananse ni ha nti ananse ibe yi me de ene metwa fa so ana me kwa me di foforo besim na wura fi se wonko ana oto nti ananse no wasane wa nti yi a wa nyino no hwan na wa nyino aye wa wudi first ya na ananse wi a hwan na awe wa sane tie ewa brabom enti ade bia wo ya fa onua ho bia no fa ne se eya wo enti se ye me na ke de ye me anka be ye me de si ye de ye me na enye me de de a me nso me mfa nya me yonko enti mpanisi mako eya ehihye ti se wo de hye wanum na se eya ye nyimfiri ye num mfa nko hye wo yonko anum efiri se ma me awrei wo hu ne se ni anka wo mo ye no de o ye no osusu se nka ye ne ba ankanya dia enka obeku no obekuma kwada no ena wo hu ni se ofa ni se se ye obi bampo a me so me obaba sa bi enti me bo akwada ne ho ban me ma ne ngume kwa kofa no a ankanya ni se ko ba kofa ne ye ne ba no a na so wan se ne sa enti wi ase ade bi a wo ye bia busa wo se de me de ye me nuai se me ne de sa ade ne ye me a enka be ye me de enya wo de dia de ode ye no nso emfa nya wo no nso me da se eburo ena wiei dia wode aka ho ena prempe Christopher mehu se wa join ni show no osena na ya Krobea Asante awiei ye dow in fact afutu a wode amaye Nyankopon tonkoso anzu nhira wate me pe onu abedwafo ni nyina sem obo ade achia me agya kwa me ni kriu ni nyina Nyankopon nhira mo Michelle Esiedu ena o se akra Krobea Nyankopon nhira wate asem no a waka no ewompa ena amankwa Steve ose akra wada mebru ma ha ono wisdom crew Nyankopon tonkoso anya mo kese ntutumu ana monso mfansi ene Margarito GH ose akra moro market for yensu enie na nana wada roma ka kire tiefo se scammers no ono mo ye real enti amanfo ntu won hofo no hwe won yiye pa wate ne nipa bonefo nso frem o de be obi de bi be yawo ene Uta Muhammad ose good day nana ya Krobea Asante Nyankopon nhira mo na onya mo kese Sisila official ose akra Krobea enami wokumase tech na me monitor ushow no pa Nyankopon nhira ose akra unim de eya me fe wo ho ose de o sere ya na me nso ma filisa matwate Prophet Samuel Amwako eno se de nya wodia no handle ne te se de ya wa wodia yeah o ye ne se beboa amini mpanyini bi a krachi bi somo na no asom na che o adwuma o de krachi ne to ano no na krachi ne bodwuma mfa so de na eba pa sa asem we ma me ko abnamta ne kan sa asem we kirebe sa tam na ye kɔ afuom agya kwa be ye wo ba bibie frɛ ho amipom okɔtwa piase a ye wo afuo bi e wo ho ye frɛ ho mipom ne kwan be wa o amipom no ne ye fa bo kwan so ye nso ye tibo mu ho ti wo be fa kwa akoduru soro ho ansa no we sane o kɔ fe mepo no na wasan sane mepo no enti ye ne de emu no na ye kɔ no
ɛna wɔka saa asɛm wei de kyerɛ me na me ne me nua akwadwo ɛna yɛkotu banche ne yɛatwa bɔɔdeɛ woyɛ obi die yi a ɛna wo nso die yie enti papa adwuma yi hyɛ akwadaa yi nsa wɔyɛ ne kama papa n'ani gye wɔne akwadaa no yɛ fine ɛna akwadaa foforɔ san baa mu ɔse hwɛ papa no oni ha wonhwɛ adwuma yi ayɛ from wodi bia wɔnhu nti mienwie bi ne yɛmmɔka ɔnsɛ asɛ yɛtwa adɔde ama wo na wapompono gu so na aseɛ na ankasa deɛ wɔ hɔ ɛnso no wabubu ani no bugabuga ɛde agu so saa bi ɛna ɔmo yɛ papa no adwuma no papa ne fra kwantuom baa no ɔse wɔwura wɔwɔ asom me akyɛ adwuma yi wayɛ akyɛ ɛmfa so ɔdeɛ madi bi wɔ ho paa adwuma no mede akyɛ wo fa saa bere a me ne wo kasa yi ɔwo ne krakye ne nso watie na fotuo mu ɔmadidi adwuma no ase ama ɛkonkɔn hɔ owura nde ne nsa gu ne ti kaa sɛ yie mawu nti ankyɛ ɛna adwuma no guiɛ ɔsum fidie na no onim sɛ papa no ne bɛyi no ɛne kɔyi adwo wɔ adwo ɛna wiai hwɛ deɛ woyɛ yie wate onipa nyɛ wanhwɛ yɛ nipa bɛtutu nsɛm deɛ gu asom ɛwɔ bi ho bɛn nipa no ansa na wagye deɛ wɔ na Krobea wɔnyɛ o na nyɛ wɔ mpɛ nipa na me manim ha nipa na sese na ateɛ mesi adai ɔsimi wɔ fia ya na minim sɛ na msi yɛ hu ɛhyɛ mu deɛ me ka kyerɛ fa gyataba ho no pinche nsuo no ansa wo behunu sɛ kɔtɔ wɔ bɔ hɔ ana wɔ mɔwa pinche no menye deɛ me ka ne nko ani gyataba yɛ di pabɔni ni na wagye adi na ne agya kwa me kodi nkɔmɔ wo se yɛ gyataba deɛ gya no wo yɛ di pabɔni ni wo pinche no ɛyɛ deɛ me ka yɛ no ɛno no wagina so de ka sɛ gyataba yɛ ni pabɔni dabi enje obi tamfo nyɛ wo tamfo me tamfo nyɛ wo tamfo ebi a me tamfo no na yɛ wo boafo na nso wa bɛfa nso yɛ wo tamfo onua hwɛ yie ɛna me di kuro twapiase di kuro na Mugabi ɛne ade hye amo twapiase nyinaa me chiachia mo sɛ wo mutie pa o ɛno anɔpa tututu me maame frɛ me abɔ mpa ya ama me sɛ msɔre bi ɔfrɛ mbɔ mpa ya anɔpa tututu ma me na wɔ se nana me si ye twapiase de wo fans dodo enche o die assemblyman o die assemblyman mebre obi o ye o ko tu suo no nya na so obi mu ana ko tu suo mo wi ensuo ndie seme sa na mo na onam so no ɛno nso kra campaign no magya yɛ o ɛmpɛsɛ mo free twapiase na mo wa amanɔne mo free twapiase na mo nsɛm wɔ bie me lead campaign me sɛ pɛsɛ woni wompo na sɛ wo boa ne enkotu nsuo yɛmfa vote adre ne yɛma ne nkotu nsuo ne yɛmfa nkyɛ twapiase man emu ne free ne yɛmfa nkyɛ twapiase man awiai adɔfoɔ opa onso pribi kokrom na giants nkeka no ɛyɛ wɔ enkomo bibɔ na me wɔ ɔbaa baako wɔ m'anim ɔbaa baako nso te hɔ ɛna bɛrima baako nso ɛwɔ ha dako mɛma ɔbaa adeɛ kyea me akyerɛ deɛ nti a yɛnya ɔbaa tan mɛma ɔbaa adeɛ kyea me akyerɛ ɔkyerɛ a obete nase ɛwɔ nkɔmɔ a yɛba bɛbɔ yi mu maame akɔ aba ja papa moma ne mɛn mame ho te sɛ nyame adom me ho yɛ fansa gu so kora na rest yɛda nyame ase me din de Nana Krobea na woɛ me so me din de ante adwoa pacho maame ti kuma se ha ya me pacho ai ante adwoa ɛna wie yi ɛde asɛm na asie entima wɔ manim ha nana me da ase ono abedwafo nyina mpanyine ka sɛ ɛden kora enipa no na bɛka sɛ bi yɛmfa seka ntwa asɛm yɛde ano na ɛka me so ya na metie mu pa 24 hours obi kodum radio no kora na mbofu papa no kora kodum no de a wono de semene ni mienu de na ayɛ buga wow ɛno nti awia de me baayɛ abɔkɔ me wɔ baayɛ wɔ hɔ a bɛrima bi afa no nya sɛ wafa no sɛ bɛrima no mpo yɛni no na waba fie abɛsrɛ daa bi sɛbio ɛmpena twe na nɛmafoɔ de ɔm kɔtwetwe mpena na nka yɛ awareɛ na ne yɛhwɛ sɛ bia biribi bɛkɔ so saa
nanso abrante no wonye n'adwene so obeye saade no wo mutena ye mfie nson akonnwotwe ni wawo oba baako wonye mfie ba miensa ne kakra eno asan wo abema baako mefa anse ekoba ebosomi nwotwe asa afini eno one ne wo ebronko an wadi ku no wo bono ana wo ne afreme na mekọ na makoka da bia ye befre bia na abaya yi da hospital na dia ba kire de na no ya na eba wa bobbo na ni so atwene fam eti se de ka na de ne hwe ho wo so obbo no wie ye no wo twene fam de wo ye nti wo ya eni pentimi nkopata efiti se me ba ne nso kura wo ja ne ho amane dodo enu nti obi akopata kura wo wi a obesan akonti se obi ato na sawra na nanu de ano den pa wa buru no beburu mpredu ye wuo pa wo de nsaka na anu wo ku no ena me si wo de menye ntena so eya ye kwase abu de twato kura wo mo ye ya ye nya bi no asem a meti ye ne sabe ma ne ka se me ka so abusuafo nim nyansa ye ba abeche me agona busua wo be ka che ezi nim nyansa ye ba abeche ena me si me de police asem minimu di yemfa asem me so me mpentokwa me ba wi asem nko da me ngina bontin wo ti se me no obi akwa na che se me am better half na me ni na aye yi sa aye ku so ena me ye ne se ene me de beba ene sa no pe me ba ya ye ma me frɛ no a wono nso afe no abai na asem ni nyina no o baba ye ni me pa cha me baba ya owura de nware no wonware no be ma ni mini no se ya wo ba me hu se woni o mesra ni mfiri busuani bia ho na me ba na so odin maka cha ne se tubra fie na be ma ne pewa o mesra na nko nware se ye kofie na ekosre ba ono nso de wa se wa mafie en wotene so na po da bia ne baketo a wawo no akora ne yarefo wonyem obono saa ne wo o ma na duane ni wo ma ne scan tohwe oba ne nyem no ai wonyem nyina wo bono ni nyina sabisiasefo be di adanse a asem a ye ken wono a na ti honom so entina na de he ko no wo bete da ko no wakunu wokunu wi a efunu di fo ne ho ana ekoka asem eni se me de bedan mo nana bani bia ni do ho mama obo ade mfa na dwa e wo hamame abaya bra wanim kakra agya kwa mehwe ne mame aha wo de tenase sa na ben afidie no atiefo abaya kama tomurum kama se ya no ohwe awura no animu a in fact we deform no awura ho te say pacho nyamiando kasakese wala gade aha yes sir ye frau say pacho idiom mo de flame ejewa pacho ode ya akwasua ama afia jewa pacho ote hen pacho mo je so besiase wa wo say afia jewa pacho mene na wotu ba me won kula different so wa into manyina ye say 5 wa wo me ensandada ena one krachi we na ba wo mienu obaba ku be ma ba ku boy ne your friend say pacho your friend ju by dudu na nim say friend Blackie Joe Blackie John Kofi ni di ankasa but di a umudi nim no pie black adwuma ba na oye e wo besianse ho pacho ye mesini oye mesini pacho uhu na che pacho edi be say ni 7 years pacho one ne ba panyi wasan pacho 4 years 4 years 3 months 4 years 3 months one yoba oba friend achede Loving na achede kofi ya kwa me hwe mo meye yi na dan ni tini sei kakra ma camera ne mame na amanfu hu me pese
me di bibi kyerɛ amanfo yes mame na mon set camera no mfa nto saa nani no enko aso fa mame o to me capture no asante efa esmon si afanti eye afi capture no mame atiefo o de momra ntintan fidie no so fa no tum na momra mehwe aya de hey na we de ade adenko ade adenko wodi ni bibia akobo bibim de aba be fa wa na se de adenko ena aba ya tomrom kama te se wa wuti hwei sebe kwabrani betumi aye usei wo de atiefo mo amomra na mmehwe de mekan me mfama no nka na mo amu hunu mo amu mehwe oba de achia me akra Chira tiefo said near dasu ya won mu hunu chira yo tiefo muntimi enko Facebook ne YouTube na monko hwe bi sabe awre ya yene no edi enkomo yi ono ene daso yi na se wo hwe awra no a oye nipa tuntum a wogina so kama ne tuntum no omfa enku bia ensrasra so kama na wawo ne ti no emesa na akra se wokọ nani enifa no hono a efiri nani achi hono eba nani ne hwena no ene ho ne di akra wo hwe nani mu a enhwe ho nyina wotere na abobombumbunya na nani ne kura de ote a enye yie esa nifa ho no de wote nani na enye yie wunhu nani kosua no enifa no nko an otime boda ne kakra ndi ne fa ho ne de ase obi a se yedi ahoma so ne nan na ye twe ne form na nanim na da form na wotere kosa ana obi as ye hwie nsuo chi egu ne suo menim ni akra che ne de ye no asabre nanim odeda so ne de akra ntimi hwe ne mprenu wote nanim kra so a enti nanim nyina akata efia o hwe me uhume o de meme hwe me mebuza o se uhume nani ba ko nu na ehuna de se sia Krobea bisa ne se uhume no je se wochia no ho de nani bongum no mom ene kohwe no enifa no de enhu ade se sia ya ye kasei wa so ba konso nti asem enifa no so woche se enifa na so nifa no so nti asem je se ohwe ani tifa ho ne de akondem nani no enhu na de se sia na so so asi obekom kura na pantan side ho no kura no entime nwesa ade side jaw ho no entime nwesa wo hwan no bonkum no je se wo pre aduane ne ba bonkum azin company si aduane hye enti ne ya afono mienu eze na afono na akoka ba akokwan bi so bize efa ho no nya adwuma ni fafa no ni ti ho ne de enya adwuma okay ebi okobo okro no ne ya no de a krono ben pa na okobo ye nti aye o sei o mo krono edien pa na ayo chirichiri mu na mi hu di ayo pa twa akura na otosu mienu na ho mfa no na Dr. Mayer report say ya fa akura ni nkoji kesimu na so ma me say o wa bibidru anka etwade na edru bi ti every 3 days bi am de say akura ba mi hu akura na mi hu sesan bi yawo na me ka say doctor ni proof say yale say na ye bia ye na bibidru ti de ekeka kono atwa ibehwela akura no Oma miskana mfa ne dane akasa we inside na mepie yenso ye bie ba ye di 3-in-1 ba ko esu tinam ti 3-in-1 mehwe dede na eba na mpie betra o ma me so aba betra ye nchen ni nyina ha no ma me no entimi ka hwe nchele ne ba no nti o wi su word bi ma me se me busu afo ya kan say omu ye nipa de no omu meche ne dada o fa wano ne bre bibi no no omu meche ne dada se wo wabusuafo enim chi ade no omu meche ne dada ti eno na me hwe tu me no kan na makan ti de mi anse twede ti me ko na we ni me nu de me hwe okuya da ne week in see ti me ko pema kunwa no na me titoye no osum no de meni ni twifo o bo twede na me hu ade ti me ye ma yen say enipa nso ba mu ti me ko inside
Yes, I make on a community cream or so me quench. Atade ni nyina ho. Enti bra wo hwe fom no. Na ma me nso wo ho no. Ti ge bi nso eton kohua wo. Mensa omo ye mfantefo. Ato me pon wo matamfo anim. Na ge ni chi kohua mensa man ma me ndi. Tobu. Ebra wo hwe ho no. No si ma ato me pon wo matamfo anim. Hwan na ka sa? Eye ma ase no. Ene ka sa. Ose hwan na ato ne pon wo natamfo anim. Ose ne ba ne ball me no. No so ato ne pon wo natamfo anim. Na the reason why I kasa ni say bo me mlebi ti na meti eye akunwa ba ko ti sesen e na me kotena mu nti ono na boys ni to ade boy ni to ade mpacho ma no sho o de tena se ho o to ade enipa ne to ade e na me koji scan di mu ya yen so ya gi games kire mo nya akunwa ni yemu ano Monya akunyani o de menhwe nyabotre ntimi kwaji iska no o si me gina boys na enimu sa na obo me ma me hwe ho na boy ba ko swale se de wo de ya akola no enye na ya to ade na wo ba beji iska we ri ye bura ye so bo na boy ba ko no so mo atwede no de ball no e yo no nso nani nifa se ya na boy ne enti be 3 days ne wo mo ni sister mi ba ko ena ne brothers mi enu ena mo bai makuma ne bai be di matam sa ge na me ka so to ko shaman ma anso so na ge ne se me ntwa so enti boy ne ye me sa de no ma me ne ka se wo bo me banani akotwe squad a me abebo me banani a na oba ye say the any many ajmato mpno wo matamfo ani nti no nsu sa wedu se be ma ne bo wo no be ma foforo nso ebe bo ni bi enti ekoso no wo munyina hu de ekoso na afi de boys na mi wo mo enti ne ba ne ye wu sei no ene o se wo na ani aji wato mpno wo natamfo ani na ani aji wato mpno wo matamfo anim ena ma me wato ne pono e wo natamfo anim se me ne metamfo no ena o to kusua yes ediye okay afa mi enwura ma wade enimu mwatena emfie nso one saa jonko fie o ye mesi ne wo adwoso besi ase no ekwa be na mo fa asushi aye one krache no boy ne de no ye madamfo nti me medikin to kwan first one nti me baaye no ena adamfo ma na me hwe ne be ma bi ewo ho by boy na adamfo no eye be ma na me ka sem ne no na adamfo no by me de asem bi atu nanima na boy ne so jai te eye no na me kekai ena me ne trai na me sa call second one utu kwan second one enti ono benkof John Kofi no wukunu braki sesi na ye wo ne nadamfo ne twempna enya ono nadamfo na hwan me madamfo tini bai na Kofi ni de na wo ye me madamfo pa ena na wo ne obema ne wo hodada enti wo ka bibi fa wo obema ne ho kire Kofi na ase me madamfo no na wo ka wasema kire me ka ma asema kire no ena o si jai bai boy ni dem ni jai be 6 months ansa na me kwa another akwantu no makwa abampiri no enti di kan ko Jordan ena actually me ko Lebanon okay Matthew enti before so wo be ko second akwantu no ena braki ne se wo pe ena on ne 6 months ena utu kwan no okay enti na ye wadamfo mpo madamfo ena one wa ba be twempna ena sese mwatena beduru sa abrewi okay entokwa ya ne ba mo ntem no edi en ho ne ya ne ntokwa ne kofa ba ono ne mpese meka so bia but wonu nso ne amanfo di nkomo kasasere ena me nso ne mintimi nyemum sa ti the best thing say me nso ye say we blay ya what we
wɔyɛ madam fo pa no kora na nsɛ wɔde ntɔkwa akɔ no so na meka kyɛn sɛ saa de no wonyai ɔno no obenya sɛnka ebi atena hanom sɛ ya na sɛ 24 hours kora no ma ya de ma yɛ na yɛsɛ me ɛna de asa ɛkofa ntɔkwa no ba yɛ sɛ me wo akola no panyin no ɔma me ne bɛtena yɛ so ɔno wadi kan ɔno wadi kan awo ɔba baako saa confusion saa ɛna ma me ne bɛtena ne so a wɔno no abaya ne de ɔma me bɛfa no akola no kora wɔ 10 years to 11 years ma me ne set confusion we a no wɔkɔ nti de ɛwɔ hɔ no and then last and then week I'm catching and say a dine when and yet dine abo a intabo dine any abo ain't in a new kind so more mammy no a better try and chance I said me car say pamo mammy but if your mammy be a bed 3 days and now 4 days be a now walk but mammy see mammy didn't know me abba na me ka se sa de de mintimi se sebi man so le ahomache bia be 3 to 4 mo anwale ansiesie me ho a ma me nsu nim se ebia na ase ne me no adwale awie kula no ebia wo twe ne ho kula mmesiesie me ho nti se tamu bi timi a nwale ana je se boy we nsu no mo nso bo yim fichiro a na ebia makọ anoda omofi o na makogina ho no ma yede adwale asiesie me ho ho nti maame ne de boy no ani maame ne ni hanom de ya problem bia ne ho asi yentem nti bia ma obeto atade enso ama me maame ne mi ha bi de woto ma afia ne mi ha bi etrebe ya amabo no me sa wo betimi atuka sama ablanti maame no so abode sem etre na bi na hye sa yesa me ne me kora enete ne maame no ai maame ne betimi adi matam sa na msoma no akoyi mika na msoma ka bia kire because I dey mama why you wadwe kura sa won soso na maame no ready a obewi so ama no maame no ebia me maame be kira no kakra na so woni maame enso ohu ne bana na nkotonkoto ase wo wu ani ti dia wo ho no se maame ne no ho dia problem bi ani ba maame ne ba na problem aba na se di enti na maame na ba wabusa hukuru no me wo ba no ko e na me ka say entokwa first one see ye no e na maame ne so e na entokwa ne baaye e na ne ba ya ne bedi matema na odo maame ko ye say o ma maame ne si hanu mu bi kwansi se na wono so akotra na aseso nti ni kunu ne bla panyin ne ko adwuma no e na me kura ne de maame ne baaye ti wono kura de ne man so tete akira hanu ma o mo se o maame ne sa kura de oka ho nya nti o na me ka kire nse auntie ne bra ne ba na msi ma nti mo hwe ba bia me ne mu nwa ketewa da na masa akofa mo maame na wasi maame we de yenti minga na msi ane mo ha dan ma ne me maame no onye metamfo sabi wa anwa ne bakodwo na enka me nikunu ana me ni be ma me bia nka me ne be won kura ne mienu ti the best thing some onye asema me kan ya no o sha wa bo mprebe sei uncountable obo pa me nyima ketuwa no obo me maame afide maame na me no maame koda me kokoma 4 days ba ma no bo ma kokoma report ni nyina wo ba me maame so oka kire me say ebia nka ye ba ha no man kam de report ni nyina ye dey e ba nka meba na se maame nshumi ni mi so wo ba ha boy ne bo ma kokoma obo no babrum prince ansa na wo ani ese akola ketwa ne kura na amoka se yare bi wo ne ho no akola nde na ha no ani ese eye boy no na abo abo na ma akola na be sa wo obo me no na me koda hospital no right forms ni nyina ye den e wo enti ye no na akola no kura wanu onya 7 months 2 weeks pacho ma no hwe ade ne so onya 7 months 2 weeks tina asade na blame chime we me aba 2 weeks ti da ko na meti ho no ma na me honam ye me basabasa
na me shata de we ya na me ntimi ko na anti se onim hospital no kasa bridge ni so wa me woto from your friend na was ya na ma me na engu why na engu me nti akire ni ma me bi na adam ne ba ho no na obefa me no ma wo wakọ wato baabi me woto na ya frɛ wo kunu no be ma ne sesei adan na ma me na engu sisi a okwa within ene ma won so die ene emfa won se me tena ha no ma aya me kodwon so na herada ti me ko ebe 30 minutes na your friend ka kire ni say ma wo no ma me bi wo your friend girl waba ena woman bi so otompi ni eyiwo mo na di ntuma ebe kata me wo to fom enu onu busa se wawu na mawura yi afia saa de we yi a braki jonkofi wode ye wunyina chi be ma wonyem no obrowo wabrowa ma kwada a wawo nada ne yaafo be ma wo bo ma utumi kokoma be ma wo bo ma sebe asema ni dance ye no ye twa bi ho ne ye de aye dance ye se ne wote wone de wa ye yi na be ma we woda so de na chi adai afia adai ha kasa kakra nana me pa achew sabio mi ame wo ba ne magimi na me ba ne de wa ni gimi kra de me hu du cha me de ne be 10 times okọ ya wo ba ye na mnim so o kan si asem so sika wo de ba ye emu kapre ba kra ma hu no sika wo so de akota asase me asase ne kra minimu ho hwe ena wo so kotu aka no wo de be ma ni din na aye na okoye witness be ma na kapre be ni wo koto wasase wo nuanom wo ho abusuafo wo ho wo maame wo ho wo fa no nyina wo ho wo papa na eni ha fre wo bi no medi adanse e ma wo so de be ma ni din na akoye papers no ena wo wodi adanse ama ne sasase no ne dia ni nyina aka ho bi onana wo ka so nso ha osimeja pade ena no me frɛ ye ka akire mimi nua ka akire nkroma no wo be hu no kra weni nso ena wo ka kire me sante sei na eko ena me se ene wo mra na brante ne so obefa asase na sense wo beche no de ne de ama na sense wo de part ni sika be ma ne asase ne to ne sentiji wo sika na me fa asase no a eye chance e be hwe nipa ni nyina aka ho bi wo so aka kire ne wo fa ne se na japade me so won kana sam nkyere mo no wati wei enkrofo hu na mfrem abonte a momane amane a mente hwe metia ne se wo enu de beba be kan kire me anti sawa ma beba na lenda wu anti beba na yakum no beba na be ma na kunu me so enu nti sa asem nti bi sin ase hokra me nko ho ena maka cho se brabetena wo na nakura na wabone dan na yemienu na na mpa cho so de onim ho mo ya ma nan woni wonu abako ena we nsu de abako mumienu ya cha ma mo se momfa ama se bi yensu yetete ye ba bia yete enti kwotena fie ho na brante ne mra fie mesro so obe warew no ma ye ho ade no mfa won kwana ne ye hunu se ya ji utiri sika enti so odi hukum a wonkun ma ka me bayin fane tinye eno so ate ho a wo ye ne saa no na de ba ma yiye ni nyina abusua no monso mo nka hwe dabi yanka hwe adai yanka hwe kire se wenu ene ye beka kire ne se mesi tu brafie na be ma ne mesre waware efisa memfa a wo ma no obetimi akasa anya no kura me kura anya me ne nnatie minimu na adwene de so ho brafie no mesre se wo pe no na so no so pe wo a no me ye ho ade makasa wo mfi me wo ya wo kan abrantie na bro no me se na bro 20 times o ena ni nyina nso mo hwe senti no ka kire se ye jimi no ye mo nya sa ka ye meche no mo ka kire de se ontu mfiri ho awontu na bisa ne me ne nnati he ma ka wonu no nketo ho no nyina ka de ho ba akokoro wo so de bra betena fie ho no wo ma osika kora betena ho be ye adwuma oto aduane a obedi bi ya kasa mintimi na mi bisa se wo mo di moja ena ya ade no ana na sabi ye kora sabi yo na mesro wanim ya ye ho ade kora ye nyina duru se ya ye manyina anyinyini koro no kora no ye bement mi nya osa na wote ho
bɛmɛ wɔnim busuani bia wɔntu a wotrinsa wɔm ka sɛ ma behu nanimu na kyerɛ mɛba abɛyɛ wɔkasa kyerɛ kwala wɔ yi a ɔnte ase wɔmma enti na momi sana ma me so wɔm di mogya na akɔyɛ biribi di a wɔm nka ma mentie Lenda ya no na mentie one boy na di mogya fra bi ah munye bibia enti die nti ene wabusua ka se bebrebe abo yi ya otumi broma kokko manyina no firi saa hodo na bra betena fie a omoka wonti ade ntia eye bibi media saa ansa we dia bempe se nye bibia usu ada na usu enye bibia anka usu enti eye bibi die nti na abusua ka wonti afia na no mpacho nye bibia boy no open pa oh se no bi kan se sabi misleme kan bia ni wa woni na tamfo atanada but ni nyina nso akugina maame ne so enti odi esesi sa makoye police case oh okay ye ba mu bi ye ba be gina mu bi am yakwa akɔkye boy no open sa me pacho afia nana yen ya yete hai se ye ba wase mu a sebe ye ba no actionly ye duru asem bia mu a ye pusu asem no ma hu se ye dua no so se den kura na edua ne wo so che na akwala abaya ahwehwe yi enye because of ye dinti ena na awura yi sebe wo so ne ho edigu amanfo so yi eye a ye ne afre awura ni to order na ye prosecutor yi wa anya na dwe kura se nkoko akokan yagum enso eye nya na judge ka se oh the Otec for kan ye no so fo aso a eno ano no anya yi enti se ye ba se mu a ye wo so asem no ti se dua emframa jampantrudu bi atiasi so no enti awura yi owura no ye pese ye ba asem we mu bi se ye kye no na court na ye hu a ye de ne batum opese ye nya ne sa mfa ma bra wani mu boy no wo hye pacho ni me o twabi nso pacho o twabi o nso twabi ba men ma bia na mdididi o dididi o twaboro so dabi o tumi twabo dabi o twadididi pacho di enti na ma pe boy ne sa afia di na ma pe boy ne sa why all day anya mehwe we for nso de na de meka nyina asase ne de ne ka ho wo se na japade enti ye kom na se wo mienu ne to ya wonfa ne part ma no wontum frifie ho afie me no ka so ba wa no kra de ewiase nyina ma gona busua me nko a mempene me mempene okay so opedia afie me se boy no obi beye ni bibie no na wase se wuti hwei waso ba akonte asem yie wani hwede ayeyi obi busa wasem a kyese wachia wei na wo de abeti asem no de enko ana boy no de aye wa nana mpacho onye mehwe o ye sure mpacho ayi akwa no wo de ne be ma akonu bibim de abefa no me ka bibia mame wo ho boys no de ebi no mutumi ya no na nka de enti na ema ya ebi nti bi hu jai saa de no omo ye no nipa bonfo ye no omo de wo ka ho na ye no aka kire o sa oni abaya ne be da afafa obe ma no de fa no no ate no ene omo ma de fa no ye nipa bonesam ene nsamfo ena mo amo ye saa de ne de ma boys bi mo omo nso de kodi saa nsamfo no mo ye sebe enipa de se naturally odo ne ba saa do na edesene se sebe wo koka obi asim enti wo ye yi ne saa na wo ye yi ne ma wa no wa ma de afa ate no o se ene no enkoda onya hwe o sa akwa wo de bibia konu bibim na abe no akoya wo be da kura no akunu obeda no akunu ana wo hyew pa bi mebi so abusua so enti na wuja na ye o ya saa ekom na ekunu no wasan de no monsa
Okay. Atie for mema mabedwafo nso ensemmisa akwanya na onomo abem. Famous mirror eno okasa na Krobea abaya we na busua no ensese wo mo makra kye kra kwan se onware sa ga we obekuno ya mensa se we di odobambam pa o la frimpon eno se enti we nyina ye in the name of aware na Krobea edienko edienko ya bema woni obaate na sebe saa de wei na ade beye obi baba ewure ya wotimanim hai tomrom kama o tomrom kama nanso hwe ya bema tumi bo ma utumi kokko manyina na ukoko makra ba na fia na wuntu hu fumfiri sa aware ewe ase satan na me eketuan na wonyem na wonyem wa wuntumi mfi aware ase aware ebekun yetena ase aware fo aware tantan wei afia yetena ase be ma hwede be ma ye wanim na akwa ndi obedwane afiri besia ase se wanwane pa besia ase kurom no Asem Beba Dabi fo ye ka ne na wa afidie wei so ye ne wunkom ya numi enunkom besia sikurum ya numi enunkom enawie ejoso dovusufo commander wo wadama mechiachia wo enemeba apuna no dovusufo amwo ejoso nyina no mechiamo Francis Ajay no osi akra Krobea kajetia Franat Plus Enterprise for nana yenso ye show pa wate obadwuma yankopon hyirawo hwe ade enyawo a sebe ebetu ani no yensense ne so yetu ase se mia minim ukonkro nketu amu a first ya ne etwa mfofon no sebe ye papanom ye nananom mema kantina wam akwa bukwa yesie na bia yedua odi emfa ne se ye de adua banche na bia yetu awie na ye nua bio ye pese de beye bibi foforo na bia emfofon afa no eto de bia ye kokko bro banche na ewom no ye se ye kɔ banche bode ti ye kokko bro ni anya bi ni aba beton na so ye dem se ne banche dua ye ti basa ye fase kan nim nua kwadwo de ye simo ni yakɔ emfofon ni mu ni ye do ewu na afei yahye na se wutwa na ukotu achampofie no watwa ne soro na wohwe se ade emedemani kɔ ho a ebe wo me a se achampofie no metena hɔ ademani akɔwure mama wo me ansa metwa na se no na metu champofie no atofom se be ya enwomani sana braki dwonkofi ote wo ya achampofie a yetwa ne soro ya wani tua sa wode wani ko ibrakide wabese wani wobetu wani wamu akoko ma de edikan obu preprawo na sebe ni nyina no na oda so di dachi afia edienko wi bibi na aso odem ena ujaye enyai ana se krache na wonte ne ho jai ana wa hunu bibi na ama wadie ya wo kun kura asete oda sote ho enti wo kun na wo wawu sebe nka wo kura na wo wotu kwa mu no na wo frɛ na wo ka se na maame na angu no saa ho na nka esi uja no saa asɛm no sa wote wote ade na ɛhɔ na wo anya no be ma wo wo ne ba no wo pɛ wuo sɛ nsɛsɛ wo san ba nkwa mu biewu saa be ma no ye ware no ade na saa bread wo anya na fia ejewa me kasa ho ada na sabre wa anya no mama ye wote e ba bi nka ho o wa wubi ti o ba bi benyini no ye o sei na o ka sam kire no no nti a e be ye ode e ba ye o ma me na ebre wa o si afidie amen no o hu sa amen o ma me
na ma mentena se na ba ya ate sew kwabrane a sebe wonnim nim free baabi ennim ni nchi omeku no onwane nko adai ayurana ma meraho mama meraho ne pa enti John Kofi mon frère no fonso e mam sisi a no ma kyerem die enti a awurawe waye mse enti wo se blows pa no de ye wo sade wi enye ebo enti blows na atumi ama eho no atwitwitwi sa anasa de otofom na no wo twe no na ma meti ho hwe oba tan Dr. Vesna kakaba Krobea Asante mejoso what to say nyame de nkwa che na so adom krona menso me ho den sa pepepe eneye fiada ezali eduru fiada nso sei dia na ye nyina ye nim se ye bekura ye ngidie mu den na ye dia ba be tie fit homeopathic clinic kire se mo ba mo den sempa ba mo ba mo boa ye mbie ye ni mo boa ye nkire ye kwampa no se ye mfa so ena awie yi ye san ne wahia bio doc Krobea say the bia meka no say Friday bia mba say na e ma hoho Asem Beba because we do media na we dey no we be say 1 in a million. Thanks Edam shronko me da see bro no kran so de no kre payfo kaka se bi se no kre ento se bi oji hu di sa Asem na no kre na wo kan be abegina bia utimi ade utimika sure tia to aso no be bia afidie ahodi koduru be bia ra tia ka free say YouTube say hefa wa wo hwe e wuti e ne de ncha shronko if you fake to be particular clinic and a bro na Krobea make us say am CDC na e kire say me den sem de ene nsem pa Adam de dey me de nam Matias ene kra de menya kra nka ni nyina nka me de be di adanse e na nka me nka hwe cause this week the SCC wa adwuma mu no e doso the SCC enura kra na de akyen ya na me be wow ya kasi edi akira wa hwe we di afi wa ha wow etimi so be bia wo tie me free bia ma mfa number ni ntudwa e bia na we see Africa sure na de tro number ni to so wo tie me so na hu pitch number no picture wo ba bia twa to phone so e kyenya mbo Saturday nyina ye adwuma wow tumi kabowura so ye ho branches ne de betudwa o de o ha bia ne se amoso kra na de bowura ho na ka kire ye ne be so awade so Bible kra say omo asoa omo ne so abre nyina no mommra me nyankopon me ho na me so awade so ya ye den amawo sure MTN number ne 0244 58 38 59 0244 58 59 and it go line is 0275 96 94 14 0275 96 94 14 Kumasi ubehu ya wasantase good 80 mo de tie fro 80 mo no ahema kokobi oduru ya ho na ma ne ton yo ma ade bia opebia benya bi sure bo fruit to yogurt to shoe ade bia nti de oduru be bi ton yo ma na busa obi akra keto akra wi akra se faith to be particular ko de nsa be kire ho ene wo ho na wini ma kan so a billboard ni si o kakra ka when the boss wa e ma direction o kwa akra ye wabu ya junction Santa Maria ho bogo so fu nyina de mo be kire old asida boga abun sign no echi ope wonu so lorry kwan ho sa se de empese obi abeyira nti e bibia make sure say landmark bi ye dey e wo ho se de be ya wonyira sure anaji police station so ye di adwuma wo anaji police station adjacent to a ye branches ni nyina no e ban ba bi a ye bodin a wonyira obehu wonyira kra easy ana Kofeduan so your laundry managers road okay laundry managers road e bia ba ko bia o musi ni o ma ye bibia nti na fa laundry no okay managers road e kwan so nti they do laundry ho na buta so perfect no ano no to their phone number no 0244 58 59 faith homeopathic clinic na Krobea yeto asu when him say am catch you say 51 years obetima wa Krobea abaji machini ana anji machini 51 years oba ene emejo kakra sa pepepe and am no ka say 51 years ma me 51 years onyem wow faith homeopathic clinic adaroma wow ma me ne buy na sat June July as July mo ba bia
ɔbaayɛ no ɔde ne sisi o sɛ ne sisi ɛne ya sisi a ɔkoto a ɔyɛ kuani ɔntumi nkɔ afom ne nan na yɛ titiritii especially ne to a so ɔde bia deɛ meka ne sɛ sciatic problem no saa sciatic nerve no ɛtumi ma ɛkye ne sisi paa ɛtumi ma ne serɛ mu ɔte nka sɛ mu tutu no ɛmu hyehye no tɔda koraa na wɔse wɔ hɔ a ɔte nka sɛ ne body no mu hyehye no paa sɛdeɛ yɛaso gya ɛwɔ ne body no mu no problem deɛ wɔde baayɛ no ne naase otia fom ase ne naase fom otia fom so ɛyɛ twɔn ɔnte nka koraa sɛ wɔhyɛ mpaboa ɔsɛ ɔtumi nantena mpaboa ro no wɔkɔ agye sɛ obi prɛ no ka kyerɛ sɛ maame wɔ mpaboa yi ɔtwa n'ani ampa ne mpaboa ro ne nyinaa yɛ hawa a wɔde ba afei to Homeopathy clinic na de bia yɛ ne ɛka asɛm sɛ ɔbaa yɛ de wohyɛ afidie mu ɛyɛ ne nkurɔfoɔ nim sɛ asɛm a yɛka ɛyɛ bosiremu ka ne nneɔma daabi ɛnte saa afei to Homeopathy clinic maame no ɔda yɛ ano no ɔno yɛ sɔfo maame yɛntwa ntorɔ deɛ ɛkɔ so wɔ hɔ ane yɛ bɛka deɛ ɛkɔ so ɔwudie mu no ane yɛse fa bra ɛmu obi nkɔka ne deɛ ɛma wo nso wontena se nkase yɛboa wode ɛbra na bɛsɔhwɛ te sɛ deɛ naa na woka sɛ papa yi a ne naase taataa saa na sɛ ɛde bia wodi sɛbi Krobea bɛtwa ntorɔ papa na ankosi anka ɔbɛba bɛka kyerɛ yɛntwa ntorɔ maame ne baayɛ ɛyɛ holistic approach a de bia sɛ yɛwo baayɛ de wobɛhyɛ afidie mu afidie no bɛscreen ne body no wobɛka wo haw waka deɛ ɛyɛ wo yɛbɛgyina so ayɛhwɛ no nyinaa mu sɛ yɛhwɛ no afidie no bɛkyerɛ sɛ maame no na wodeɛ no ɛho aka panyin na due to circumstances bi nnuro bi a nneɔma bi ɛkɔ haa no awodeɛ na nhyɛ da mfa nhyɛn yie nti machine na ɛkyerɛ ne haw no ne sisi na ɔde bae ne saa symptoms na ɔde bae ne ɛhu ne yareɛ no but deɛ meka sɛ holistic approach ne nti no ɔsɛ yare ɛmfa kwan baako so na ɛba ɛti feto Homeopathy clinic yɛn so ɛnhwɛ kwan baako so na ɛyɛ dɛ ɛhwɛ nipa daabi ɛti na ɛwɔ alternative treatment no ɛyɛ dɛ yɛ a within categories no ɔba wo treatment ɛyɛ dɛ ɛwɔ mu nti wontumi nsa mma fe to Homeopathy clinic ɛnsa mfa wo haw nyɛ dɛ ɛnkɔ fie da nti ɔba yɛyɛ biribi awieɛ no ane abusa ne sɛ maame wawo pɛn ana ɔsɛ wawo da no ɔwɔ no ɔwɔ 30s sɛ o 51 ana studies nso am yɛate aseɛ sɛ ɛma no ɔmo menopause stage na ɔmo menopause start free 45 46 to 55 mu by average no yɛhwɛ start from average no yɛhwɛ pick number 50 51 cause obi wa 45 46 47 or fertile but due to infections ne sanoma ne ma bi ntino o clear otimi yɛ dai ɛwɔ ana yɛwɔ test ba ko bi a ɛno ne yɛfrɛ no anti malarian hormone ɛyɛ serum test blood test bi a check ɛme hu sɛ ɔbaa no nkosua na ɛwɔ ho no ɛbi da so wɔ hɔ a etimi nyinsɛn ana cause infertility na ho asɛm kan yɛ den ho asɛm kan yɛ den pa nti wanya nimdifoɔ bi a ana wanya nimdifoɔ te sɛ fe to Homeopathy clinic for ahwehwɛ ma de bi anso meka asɛm wɔ sɛ yɛfrɛ surgical procedure bi a de yi a wodi ani firi hɔ no yɛfrɛ no hysterectomy sɛ wonkɔe ɛma doctor nyɛ operation yi wa wodi ani mfiri hɔ nko ade a saa nneɛma mmienu wei yɛkyɛke yɛyɛ lab no ne hu sɛ nkosua ne nsan na nkosua no bi wɔ hɔ 1 yɛnyɛ saa test no ana yɛnyɛ surgical removal hysterectomy na make no enyi wa wodi ani mfiri hɔ a 2 na sɛ infection ana sɛ nneɛma bi na wopɛ sɛ wo a brafeto Homeopathy clinic onso wo bɛwo afa ho afa wo ba powerful enti yɛyɛ ne yɛde nto aduro so enti ne treat ne sisi no ne symptoms no de baayɛ no ana yɛsa de nto aduro so ɛma nsɛm no yɛwɔ ne injection ne bi yɛma ne nuro June July mu hɔ baabi no obɛgye de sɛ last week ya o ɛne ɛda Friday last week ya sɛbi last week etwam ya maame ne ba no ɔyɛ no sɛ o sisi ane nan no otimi tia so kama ne sisi no ɔno na red kitchen of a housemaid of a house ne sisi ne yɛ saa no but sisi ade ɔno red kitchen ɛyɛ na aduane bibia bet symptoms no ɔde ba foforo no doc asɛ sisi am ho yɛ basabasa nanum yɛ menwono sisi am didi kura na mefe maame o 51 no enti according to maame no enti wosusu sɛ yɛ malaria enti ɛna de wamfa ne sisi na ba no ɔde malaria na ɛba enti ebie ne folder nim no yɛ kura ne yɛ review sɛ enti na yɛ keep records ebie ne folder nim a yɛ read man hu sɛ sɛ de na to aduro bi so sei yɛ kɔ yɛ wɔ test bi yɛ friend ACG ɛyɛ test na maame ne nyam 51 years. Hey. Se am no kase ma me nyi wotifi. Miracle. Otifi sia 51 years. We no mon ka kire so friend miracle. Na se ma ya ma mi winim no. O woni to say kima akra no hwe de ne be ya na. Hey. Ma me nyi 51 years. Hey. 51 no. Enti wo na wo 30, wo na wo 40s no wo ware be 10 years ni wo se awo ma. Na onim de ya na eye asefi mu. Obi wo ha depression ti no. Wa china a doctor for so abosomfo akonfo wa chinchina na onya wo ni bi no ana onya aba ni bi no kowo ye no they are disgusting crown say
deformities bebree aba akora anim ayi cause nnuro ni ade hyehyɛ ono ne ɔma bi ama wo yɛ no obi ba wo na akora no bi ana ne nsa ayɛ sei obi ya fa de bi spinal bifida ne spinal cord no anya complete development na enwie pɛyɛ ntubo nsa akora na so wakyɛ kakra na ɔyɛ sei ntubo nsa ɔbɛwɔ akora na to deformities bebree ɛso ba fetu mi particle ne ma wadura na wo no ma na se ma wo wadura akora no bɛ wo no brom wow come on it would if you now already 20 years was winning saying it will be mobu uni baby akọ odofo na unti fetu be particular kin kan sure na sem ba am ka cho se soja ni bi ba 10 gram o free taxi my then to him ni piano soja ni no last 2 weeks oba review no or Accra and me then me kan Accra was where china and I'm saying want to fetu me particular kin Accra but obatini Kumasi into of Accra na ba Kumasi ya last 2 weeks oba no di ni patre wa benya ho to ono no ka ho for wow and even crowd no ye no say was our office into odin pa ne ba no no say tunika obi a oba na from lower extremity say kono ye anya adwuma no tintin gram ono to care for Accra den crowd ba say to yanim say to ka Accra abeja crowd 3 na mai hey it is say adan say be na open it would to ono mo say say akotodwe no wanji kire ntimi nante wo say akotodwe no nante ati say gre wo say akotodwe no waposo ahya se ho no obi amo obi anya ohwe aboa bi anka wo anso danya ne waposo ho no what is we chimbre mu no tin kapa wo wo de akwhye eja bi ada akwakyekyere a wo so waye nti hwi bi ada akwakyehywe ye anya no e kyerse we de no problem wo okay problem wo pa ada na ato no fetu mi particular again so Asante he ya Kumasi afana nyina Asante so krade anka wukrum o twan dai ti be biara wa atime nkan mesro say o sa na ma obo hyehyew aduanto ye ma eye o ya o yimframa bebre obi wo wa na o saba Krobea me no kase yete anko yimframa be 30 ubon say indigestion ntino na fu aye kapu constipation sabu ntimi nya ne nan etitem bia o tinka otimi so uban obi an yam ye kuru asensu obom wa o tene nkan wote say sa rambling sensation e koso o typhoid na ma ti ye o ya ho ye hye wakoto malaria nru wano ma still na ho hyenda so gina ho aden na o ma fetu me particular kam ye hwehwem hu yare kro no cause yase yare bia ne ba ewo organ ekotenem incubation period ne koso na ansa na abeje ntre ha na de bia de wom ne sa typhoid no Krobea de sie pa typhoid make us say ebetima ba say obi but unim typhoid ebetima ba say wa o to obi unim cause mo anu de way anim wo hwe mode of in spread na transmission na sabi asase mo yan tanka typhoid ka so nya typhoid na say enteric fever ewo ye kasema ka so nya typhoid say chese sabi wedi ejana ko mu na enfin wedi ejana be yen tanka ana ejana so sebi wa hwe so sebi obi akọ ejana so wa ye ne ho kama opie no ohoro ne sakra wa huru ne ye obi okra wa horo kra sisi ya akọ yi ase nipa no abekia wo unya bi contact wanya bi wow wanya bi wonso wo chia wo na wonso ko fie no anko horo nsa wako di aduane wako so ayi yogurt mu afe wato nso akuta wanom wato apple wawe wonso ahoro nsa ofiri odi amawo odi amawo apart from say mo ane from samolina typhoid na paratyphoid abc no de sa typhoid neighbor mode of spread no ebia no okay enti brafe to me particular ki anyim re nhwe wo ha oni nyina u stroke no last week say papa bi bai oba ni stroke no near the tower gu ne boso na no na cha ni so ne man sei ya yi bibie wi na ne bana se mo kan kra na ye ma doctor ye be ye da man ne duro anam ka chen se o de hian se do no betima scramble betima yam fanso kakra bi fra ne ngu atere so na mo de mo nchia no na mo fa mu ene Wednesday no offer reception lady no pick call lady kan be ka chere osene papa na no atene nso na jaiba ana so de onum no yaman 2 weeks summary review it within a space of 1 week no na no na channel man so no o say afide na na atene afide otimi de aduro na agu ni ketere mas but number ni bi oni enfrem MTN number ni 0244 58 38 59 0244 58 38 59 and yeti go line and say 0275 96 94 14 0275 96 94 14 Accra ubehu ye Abuya Junction good. Santa Maria Hwa good Bogoso Old Aseda
boga abrunsan n'echi takrade nyina de omo be che anaji police station hono ma na enyam koku foridua landry managers road police junction Kumasi de Krobea wa ni tia ahene ma kokobe heya 18 mu hoda yeni mo osa ye ho akwanyefa ti ba kwa me recommend am Faith Homeopathic Clinic careful yada manu isi mini aba minim ne pa oh we ran inside am share TV ni so am say minim ajewana tu minim ne pa no humi ana hwede be ma ye no ni o me rem kra nam te say wo ka say obi abo no ntima ahye den tie story ni nyina minim ne pa onti say yo ogina so papa ojina so pa ono ni me so ro to hwe me enenne ojina so papa so hwe jeans pa na hwe ni top bi a Krobea madam ase mo yada se arafo Dr. Bismarck of Faith Homeopathic Clinic en na area yi waba be ka de ye ode a kire ode aka e wanamo ne a obetuo wuni enhia na wuni ehia ohawo a area yi edawo so na wakwa enko no Nyankopɔn nam wonso ebeboa wo amebibia nso aye fine and now we are sabre ya me ne wo ka say Osipes Enterprise for nso Nyankopɔn enhyiramo pagini pa wona woda Osipes Enterprise ano Nyankopɔn hyira pa wadwene Ghana fo ho da bia me ka kyerɛ wa wutie me first impression de ehun hia pa ye ko baabi ye kohyia obi de di kan ye odi hu no ye nkonko chia ma wofu de di kan ye odi hu no ma first impression hunya o ba baabi wati ase hwe enipa yetumi te wo ho scent o smell kra keke na yate atomu ama wo ne ya do at once wati ase na nei wonso wo ha edwendwen hifa kra na abenya perfume papa na wotutu agu ho wati ase wonam na ye hu na utwamu a yes akwa ye guy ne perfume ne ye kama mesra sa wo person nioma sisi nioma so ba wo a bra Osipes Enterprise ye be kire perfume I'm telling you perfume ye kama ya wudi gu ho a wa hu se perfume papa no use ye wo brand bi te se Asat ye wo Polo ye wo Club de Nude ye wo Mitlot any other brands of just a perfume be a we bia no bra ye ho occasion bia ne perfume a ye wo be kire ne ye de be ma wo ye betumi ama perfume a de be gu ho akọ adwuma ye be ma perfume a de be gu ho apie ye be ma perfume a be gu ho de akọ gathering bi what you say omo ye guy Osipes Enterprise afa ye betumi a kire slippers a man me ma de nyina ye kama ehyewa wa utumi say yes slipper papa na hyew no ye hunu a ye hu say yes ni passwords ni ampa ye wo Adidas ye wo Nike ye wo Gucci ye wo Versace ye wo Hermes any other brands slipper we hia no wo de bra ye nchen ni ye ma obi onuadofo a wutie mi a won so wo yadwuma e bia wo tom perfume ne slippers ye bi wo pe bia tu aton wo betumi aba Osipes Enterprise omoni omano se de America ni nyina no ne papa ye nyina kire no ne bo sa de dafom ne bo ne de dafom open nkronko a bra e bo ne ye na wo so betobi Kumasi ye ya kajetia Kumasi mfimfini kajetia Dubai hoi police station na wo kajetia Dubai no wo de wunya duru kajetia akasa wo pe police station na e wo Dubai ha no se ye kirewa ne nchen pe e na Osipes Enterprise ye wo bibi kire wadwen ya number die je fra ye wate e ye 0249 23 8370 0249 23 8370 and na 050 252 0624 050 252 0624 unya fresa ahoma we ya Osipes Enterprise enu anom ya bejo so wate ya nombe kasa ya be kire nsemu nso de akire na me gira kejeti ahwa yi de na ne amoma mento mani hwe kejeti asoro yi adehyeman he ya no moma mento mani hwe o na maba gina Dr. Caesar ni mu hwa ni hwe ni mu pepepe no me to mani hwe abrosan ne so no e ho na simple platform and accessories omo na wo yi enko fo we nie
wɔn na tɔn chargers a ɛyɛ papa no wɔn na tɔn power banks a ɛyɛ papa no ɔnom na tɔn batteries a ɛhyɛ phone mu a wotumi sɛ battery papa nie ɛyɛ simple plus deɛ ni bia wei nyɛ ɔmo deɛ ni bia wei yɛ simple plus yakadeɛ ɛna mɛka kyerɛ no enti sɛ wopɛ charger na nyɛ simple plus deɛ ni bia mesrɛ wo da wada meburu ɛntɔ sɛ wotɔ power bank na nyɛ simple plus deɛ ni bia wada meburu ɛntɔ sɛ wotɔ battery na nyɛ simple plus deɛ ni bia wada meburu mentɔ na wɔnom deɛ no deɛ nti a mekamfo de ama ne sɛ ɛno ne papa no yeah I'm telling you nokre me so say simple plus deɛ no ɛno ne papa no yeah enti bra yɛn nkyɛn betu yɛn chargers yɛn power banks yɛn batteries ne bi na wo so kɔtɔn ɛno na ɛyɛ papa no ɛno na sese wo bi ɛtɔ wo pɛ bi atu atɔn wa bra yɛn nkyɛn wo pɛ ne nkronkum nso a get value for your money usika a wo de tɔ adeɛ ni nyaso mfasoɔ enti beto simple plus deɛ ni bi wo pɛ hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth cover iPod protectors a phone accessory bia I mean ni nyina ye ton bi yeah adehyeman ye ne Dr. Caesar de anhwɛ sɛ ne medi nkia ka kyerɛ oba kejeti a wugina Dubai Gate 2 animu hɔ a opposite kejeti Dubai Gate 2 simple plus aso ye wɔ ha wuram na betu bi kɔtɔn wuram na beto ne nkronko na fa kosiesie o phone ate ɛyɛ simple plus yakadeɛ ye number ye 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 70 96 36 fresa number we na on simple plus 4 and so enkasa anuanom me no kasa ma me masam hu hia wo yeah ma me masam hu hia na be ma oni oba ente kura bio na owo hwa na ge na fro Ibrahim waje so yes dia me fre wachia oboa wakaka oni omanioma bi wakakai aba ya ubeshomeshom kura na nioma bi nti na ema ntimi nya akwa ya ya buni kuni mesra hwe ba ma masam hu hia o hwe o ma masam hu hia wa ho eto de bi akapre kura ani ho na enso wo fa asenom no obi be hwe free what you say wa ma masam hu hia o na wie ya me ne wo kasa ye kasa yi wa ye mre wo de yi bogo enye ema nim pem wodi yi udru simie ni mu aya yo ema nim pem yes anu wa wie na twa wo be twe wo no ya emi bia wo be ya wo de be hwe wo no wo no ma nim pe wa wotumi wo se wa ye mre enti wo kosia ma achi bi kura ache se yi Chinese fu ayi bi na wakoto akospray enyenyenyenye no kura de ani ekum ntenten na me ba be kire o natural remedy sa duro we yi ameka ho asem kire we eye natural eye ye ne aye bibre yi de ya se wo yusu a wa betumi ahu se yes ene mapoma wo be poma be ma wo be poma wate aduro ni di kubi herbal powder da bia me ka kire o me se wunya nsuo de sabigum wunya kube nsuo a sabigum ukokokura na wudi a sabigum afei kanum nanom yeah usagu kube nsuo ni mu a wodi kanum nanom nsuo de ni mu a kanum nanom obepoma mama ga no waju onze duru hande me horoso wajiji wadi dodo and now what you said Nedi asete kopeku bi herbal powder ni bi mi si sabigumo kanum nanom kobra ni sabigumo kanum nanom wawie adwuma na si kubi herbal powder adofo no kra me semo se eduro na aduro eye very natural baby a wo bia wo hia bibia no oba Otec 1029Fm ha o de bra Asem Beba Dabi before office ho na ba hwehwe jataba ubenya biato bema wonso fa kwakere o mensem wate se wo koposa heba enu wo mrom ani KO Methodist Church main gate ni dia nimhwe ubenya biato ho wo community heba ene blessed require onu nyina wo mrom ubenya biato ho mepa acho doctor wono na de sa kubi heba pa de yabai bema eda form bem
wo de no brego asore na ne ho mobɔ wonya ku bibi na sɛ wodi koni padua no mu a ɛboa wo menua ɛma wo gina kama ne number ni eje frɛ no sesi a ye frɛ no sɔfo asamoa sɔfo na yɛ sɛ duro we yo ye frɛ no sɔfo asamoa frɛ no sesi yɛ na de wonte ase no wonkyerɛkyerɛ mu mfama wo ɛyɛ 0243 50 5775 0243 50 5775 ɛna 0244 166 602 0244 166 602 na wo yo bi a won so wo yare papa no on de yare e den pa no osa wo kidney problem wo ye bema hernia ena e hawo oba wo de ne ye fibroid ana sebe oba bema cancer kokram ena e hawo stroke yade ena ebubu eduwagu ho enamu yade bi ena wakote ana esikyira yade a bra sesu heba center so for Asam abesa yade ate owotafo ma 4 station na chi ho ne number no 0244 166 602 no frɛ no na ne sofo no enkasa anuanom ne adofo awiai afiaje wa Asem ato no abaya na Asem ye meya na mabedwafo nso wa ha mema wonom ensemisa kwanya no mienu na onom abisa awurai na afei bema no a ono na aye awurai sei Asem no na reho a eye ne se sebe onom anya wonom asase bi na oba odoni kunu onye ne ho ade o nanso onom abobɔ entabodan nkenemre ye mu abaya abaya wowo to sei na wati hoi na sebe o ka kire ne se wode ne ekoda ntabodan mu ujiri sankede ne besie nanso opɛ emfantini abrantie yinti wate ase ama no ne tentabodan ni mu ene onom abobɔ wonom kioso twabi ma mintwa bi nkakrakra ene onom ye ebura wo buru ni nyina chi mani kokoma wanyem na ye buru no wo kwa wo wato baabi kura wonni onru hospital ni nyina no wasa afre busa se ga ne de wangu onyankwa ni nyina na ba ya nda so te hu enti sebe sa ba we ye treat it good ye treat it bad nenemre kura mema ebo ma ndie bi wo ho sebe wadwini ni fie enemre mu 21st century way 2025 na be ma wo tere won sa akoboba wonim nyansa wadwini mu sebe hifa ya ye kase obi ye kurase ni enya se wo free ebia ekura be kuro ketuam se eho ka akwa okura ba akopɛ enti eho ye kurase won na ye kurase ni odabi won ye your actions ene ma wo ye kurase ni enei enya de o free ekura ehye kwayem light nim na ye kurase ni o eye won ye woti kumase ha edwoso ha ya ohima ya asanto akurom besia se ani na wutumi bo oba ema oba yese ya unye kurase ni unye kurase ni bema wo ye bema na ateno nsa oba so a unye kurase ni won ne ye fun wo ba ne ye wade enye ye ntena ho ko ba bi nam kom ba bi entena won nsa mo no krachi we ye chi na obedam I'm telling you say ye chi ne pe obedam ajakwa me busa dia opeso busa afia pajati na ye busa wasam kusa wate kusa wo se wawo miensa dada na woni be ma wo so wo mienu nkula no omo wo nchen ana omo ba fifo mpa cho mu de omo nyina de mienu na wo menchen nketo ani mienu timpanyimfo no de panyinu nso ewo besiaso but want menchen be ma no ohwe omo enketo ano mano da ohwe omo ba yanketo ano so e ba panyinu de oba ho man kese bia ekom di na na se ye otimi maniska edo to adwane di adwuma na mabie no eye wo na wabie ana be ma ne dia ana mumie no nyina na mabie emie no di ye dia asase na yini wo so no ye hwan dia mpacho asase bra no wo
anti mesi ya ya o de jano mesi ya han mo han ne sen na be ma ne sika sen ne wo mpacho ne han ne de mi sika na me de kwaje ye sen no eboboy no fa no magu nti ba mu ho na mo da mpacho ena ne ma me sa betena mo chen mpacho da etwa to kura woni ma me no wa ase no enya akasakasa ya da ben mbase manti mwen mpacho bisa woni nya akasakasa sa na ukunu ya o ye den on kawe on support obi a o support o ma me na ya de ho nso nti na ma woni wasene nya akasa no kasa ebia me bane ba ho no se ebia ekom dina na ebia mi iska mana be man di drum be o kwa adwuma nti ne bane ba no abona mane se o bane ba ho no uyi ba ni musika ni bi ma no se be okunu no won hye na se omo ya na won twa bia eya ne bufu dabi na me da se me da se oba de acha me amema onso ensemisa kwanya na onso bisa afia kaniema ba ko a wukunu ne de ye wa ye miensa ye o ya pa ompona no de ye wa ye o ya miensa pa kire me pa cho de o ni se ba ko mpese me kasa obi a ba ko no ene tu o ma me nso a wote ho no maybe am ko pejo ma me na semba nene nso adane abufu na de to so miensa de twa to fa ba ko ka me ho Asem Beba Dabi mienu ana miensa sisi waka mienu asa me pa cho de yo ye wa ya no ene o se ma me mfansa nkama no ono ni problem o no o se mfansa nka na wa no ada o de nsa ka wa no aya na usuba ante sei da bi nyehwe wonya hwe anko be ka se mfansa nka wa no nyehwe ana wo no mane boka me pa cho de Africa eniema mien eya odian bi na wutwa apet dabi adonko yo kaniema mien sa ode ye wo so wa eya ode pa a kire de we a wo si yankola no ene se bufu ma ya de we a wo si ne me kasa o treat me all right but se bufu bad ya nti se do wo hwe nkwada no wo ye nkwada no ene de sani o ye wo no bra ensanka fa ba ko ka me ho ene se mi ye bibi nso a ode ma me sa but no quick temper within short time so bet me ne makasa within a minute na bufu aside me so minti me control ende se wa hunu sani a wote enti se obetumi ne natena me pa cho nti me enche no akwande ya chene dia ya beche no watu kwan me anu ba me oba we dia mesre wo tobo wuni nua ba ma pa cho mo na me pa cho se me ma ni gina ha pa eno o ma hwa me aye o mu nua ba sei won mo bro 20 wallahi me I'm not encouraging bibi but me busa na sem keke se me Krobea meti hai jatai na sabe meti ha na me tu ka free kumasi akoduru bu ase kura na minim se maduru bu ase na me nua ba nie na mabusabusam dia wodi aye me nua ba nie abaya unia mema na hunu dia boy ne dia aye wi enti omu hu ya ne nso oma nka hwe anye hwe oma ama besiase omo ba ho na boy ni wo ho ana na boy ni ho no wo ho enti oma nchia ni good morning and good afternoon kakra bi kura omo ba midnight enwume around be 7 mo enti won ba oma ama ni good night kakra kura minu aboy ni bono na nu ye say bi dabi oma ama ni good night oma ama ni good night na nenu ana wo kan we de me bem kakra mimi ni ho wonna ne wo ho ne maya bra wanim wonna ye be ma ni mu odura wo ho no asem ba ya no afre ante asem ba ya no afre no aka okoka na we didi natem na we yi didi natem yes enti amana asem ka no ayedin ena me so maka kire mo se me pe police asem
enti mu de wo bia mfa ne nsanka no ene eda bia me kura me kunu kasa wo man kwala yin kwhwe no na me se me mpe police asem ahwa no mo akoye de eno ye mfra ne hwe ye mfra ne good night good morning good afternoon enti wo mo koma ne good morning kakra enti ama ono kura na afia na asem ka no aye ne den enti se bia be ma na di nkwase asem a kire afia no no omo koka no na ono afia na kogina ni kunu na chi no omu odi ni nua no obo maame wo de ya ba maame nyi wo de mfiri ho wo se wo mpe police asem ndi se wo bu no na mokoye na wo wuda ho a ngene ngwa ko report ama police ana eja de make ne se emema na doso wo Martin de oka bia asem say ze wo se ngene de report sabre so na wa de na say ana say nsay na say wi ndinka entempa na obe report ni say obetwen ame na wu ansa na report no de he na ye maame obemna ye posi asem animu dan say azu owo na akoye no ni enu de he na nkeye wo kasa wo koye police maami ei de he na nkeye koye police ana nkeye wa bra wote ase no nke na ye wo ho yo awura wo se utu kwan ba akomienu na obehu no usika na ode ba ye no wo de ye dai patron di bigi assassin wo di bi ye dai eji assassin asase di asase baby aye won dia mote so no me patron ena edi ebie me patron me nya problem kakra ho no na ma me bai Lebanon ho ndi dia wo usika de bai nya dia nso mo hwan asase no eno nko a ndi wonto asase bia wo ba bia so wato asase dia mo han no nko a na sisi aye mo moja pade enya saa afi me ko yin nso no me madam na me no ono nentokwa nse Lebanon o de hon kwa de nyame no explanation with that but me katwa na omutwa me yi kra enya hwe afia no kwa de me na me de bi na me hwe ade bi 8 months o mo ntwa me ka na de bai afia Kennedy mo na be fai Kennedy Japan de no na o ka ho afia ne de Kennedy Japan ya de o mo mu sisi me yi kra me passport afia abo ya fanchia Kennedy Japan kakra saade na okofa amanfo free Lebanon ba ye ndie kan ya de pa airport no o ya de onse ayi kura ho no ma ye koda ho kura 2 weeks sometimes na yi na ba government ayi say covid no na ba nti hotel ho no kura na no ane ye bibi Kennedy baby o bi ya no papa no mention amen amen afi obo obusa afia enamafo fene boko de me pacho se enamafo di fene bi o me amabusa oboko me pacho ye boko pa eye boko pa enya wo ko Lebanon ne hwanhwan na bi a ayebro ne atiti nti ha adwen kakra bibia momfam bibia mu da ho kama eni sesi a obi aka se wa na ope na be ma ne bro wa obeka ne sei menka bibia unka bibia ka bibi konto anepe ene se wa na ope na be ma ne bro edi enti na wabusuafo si tu na betena dan bim na betena ho na aso ma pacho nye bibia bibi ende me mejitum enye ye we wo tukura still aboy ne bewe otukura betena fie wa still aboy ne bewe nana me say edi enti a enye bibia ende yifiri ho ende ya anye antum ye yi atwenchen eye bibi se wo tiba bia o se abo be 20 time on kwa do so ntimi nkai uncountable o so ntimi nkai na anya se unya ba bi na anya se unya ba bi ntina na ye se bra edan da ho bedam na betena fie na wo se onko na se enye bibia eye bibi kan bi kro kire ye pacho nye bibia ndi se ye nyan na onkun pacho de wo wuja o ma na ebe ya o de pacho de wani fra ebe ya o de pacho de wasusi a ebe ya o de pacho de ye twa wonsa ba akufiri ho a ebe ya o de pacho de okay maka okay amao onye kura asema kama o me ze okay ne de they see amatel who says no mo nka so mo nka me a meka enti wo ye ya okay no na me ha me de amao me nya de hye ho nso ma wa eno ano no mo ntwa me atie for me ba apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling
my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pi ni menti ase me do. Tie, Hepa Plus mixer enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pom mudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wo so wo ye Hepa Plus wife na aba no. Hepa Plus mixer. Ma je aduro di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacist na heba so atufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297 Hepa Plus mixer mapobodra mapa MD agi edwede nkra so ya Mira, yes my dear. Ene dear kade wom bia kire me. Oh, na edi be pa na me sie wo. Wo di bebe sie me da. Oh me. Adaminim. Dia me dia sie wo an say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya mannomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawu 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no bio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se na nsanya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me minute 3 sister capsules na ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What di bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye du mienu. Bibia ni ofre 0244886437 and 0201681717. FDA age adwadie nkratoɔ yi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu ni pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos waye Future Life Smart Food bebo afeidie aye abusuan nchemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabanu ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, Woben Sofoline alignment. Ena tema, Ubenya Biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that huban. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso no ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen. Ye de mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yensi yie pa. Ka me kire wo. Na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic afa so sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adrun kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ni stroke enemu yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema yemre wompam nyina wosa ho yare wo ya akuponcha sciatica ho yare nyina wo ya detox etwe fifiri ni peduani mu ama wo ho to free sese yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Jomas Company etimu kwanta no so ho a wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie
na metu die yi bi nanso ankwasiaga ba akokora de enkofo yi se akwasi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekirebo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojo da aban heye mi koho sisie we di oponko pedentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adipawre ni krom hadie wonkwa na woni madepa no piao unnimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus se wo pe phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia se wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan and electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pa hene no se me mochira kwantem na me ho premi kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne Getu edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on the papa wo fa na se break kwesi sika wo de money fra broche nyina wo de fa seche dumasi rural bank e ho na me me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wo mo ti bank in 1980 wo mo dwuma penti wo matre wo mo nkwaba mu wo mo anya branches mako enwotwe e na wo manya eye 3 mobilization centers enso so aka e ho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wo mo di mu akotene eyi na wo mo nyuma pa wo mo eye no ebi enie wo mo gusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wo mo ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sechadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mesumi yabosi amedebetime dumemu na kwambe na mefoso amesabekebi. Omoma salary workers loan, public and private nyina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nano dia yedeba abaya juma efo a omoje omakatua efa controller and accountant general. Sechedumasi Rural Bank meni ajo omohihye no ho pa. Ne me hu omochi akwan we. Omo headquarters no was Sechedumasi. Omo ben edwa no. Edwa nso omo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edinhwe animu. Anwraga Onion Market no omo ben no pepepe. Aboabo omo asoase kwa no so ho a. Post office no achipe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo ne nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal edidwai omo ben health center no chechere afija kwa abre omo ben police station no enu ntise ya frefra 05016827737 ana 05016179224 such Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. Ebusioni bibi na nsemu odi ananka kosia na disua nya crowd na so rade ya dom frames bookshop and stationery sadaroma oh my god mebe or receipt brofose akono ebi a obabi homa sua ekofon na opese osua homa ana okenkan hu na de yi a ni nyina frames bookshop and stationeries had books no chapo esanza hey ane headquarters no efrim motofo aso me kire crash ede kwa kosi tertiary level books nyina bi wa ha ma obani sua de na bibia tuni nya fine OPGS approved textbooks ni nyina ahaya exercise books
notebooks, pens and pencils, Natara, Big and Darkus Brown, Afe Bibles, mathematical sets, poster colors, crayons, dictionaries, Nina Buaho, Omadiana Bra, Nahadi Oba, Wenibe Jikeke, is on the say, O my Bian Puncho, Agent Home Siaso, who Pebia Tuabra, Yadema for Aquadan Empo, or your Bonfo Kalata, Faobedoye, Nobe Bima, Frames Bookshop and Stationaries, Yaw Kumase, Asante Temuha, anywhere clinic, Abron Sanim, Roma Hill, Asamana Mike, Odo Tobri Bank at Chuanumpe, Fresio, 055-8474-607, Frames Bookshop and Stationaries, Books in your headquarters. Hey, said your Dr. Foku, while Wilson and Wampa, a bassy didn't Bunyan, Essay ready, a doctor, dear, Pagini and Papa. No blue, and a dear Najawakasakase. Of a quankum may say, said your wish will be now a ton someone 10 times, or no George, we, and I say, oh, be our dad, no one did do one name, or be our dad will be never down and Nemua. Miss Roya come for Dr. Foku, her back clinic famano. Na Dr. Foku, the owner can once a match me. Papa, they see him the dada, or be a pesa, a citre, and I say syphilis, gonorrhea, I want some cry, dry, say, on the yakan yam quota, Papa, ebe yen 10 and Taman and Sakanadia cry. Hey, Wafa, as someone want me come here, Dr. Foku, say, and say, Mammy, be our dash you, my dinner back. No one your stroke, Dr. Foku, fire and move about 190 swan. Mammy, now sorry, I didn't have 190 walk. Oh, beer, ne to a sintini ya, ni koto J, and our friends will be any sissy dear. Dr. Foku boy, so I meant Nantisubia, or no one a person what that them. And it's a serious Sika de Yentimiko. Oh, for Jaya, now Dr. Foku, and him the dadani dear. Sika be a crow be what the qua. Dr. Beshow, no ma a drew. Now say, cra dear, or so could a Ghana cardia. Oh, but I are a Sabia Honomua. A cabia bebobia, Ghana card, no be famufa. Now one's words Siafa. Now Perry, now Pedia. And the Munchaman, I'm coffee fryer if when you know I'm say and Tnase, am I a dear queer brother, Dr. Foku? Oh, for China, how can we be beside a number of the Amanu 0242 155 935. And the Kaisa Dr. Foku or Petsi number 1. Who for Kaya also be so China more, bridge and so one more. Why you do me frequency, Edicopim Fiada. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay. Out of 4, Yadamase, Yakoya Yaba. Aha, ye 102.9. Aha, eye Otec. Asem Beba Dabi no, ena wasugusua, ena wie utie, ena wie oh heye. Ena wie the fearsome 3 eye ilumiensa na ebenage hebafo ena de senro wi aba edwaso. Enro no eye Hepaplas paviplasmos. Hepaplas paviplasmos. Senro miensen ena yakabomwa. Anwanwade ne nsenkyerene a eye o my god na emwo no edoso pi enne se wutie me na sebe yade bia befiri wawra wo ye ho hwea enye ya wo bekwa akoto Hepaplas paviplasmos no ibi na wanonom wo ye obi a ebia stroke yade bia chew kria wo ye ho hwea enye ye esikyire yade bi nie mojabruso bi nie sebe typhoid malaria nipadua mu yaw watenka atekwa na wayemre infections bi na hawo wo de pe Hepaplas paviplasmos no bi se wunyanya sanwom yensan yi a ya well being ho adwuma ama nipadua na gina brane de fearsome 3 enu na enu pa na ba bi eto no Ghana mamu bi ano kwa ubenya bi ato ye number 0542 77 8572 and 059 1367898 unya fresa ahoma we pe ye beje so ye no be kasa ye be kire nsemu nso ede amaw awiei Awurade fie Heba Center eye Dr. Amankwa nso ne da no na ye kan oba krono mbosie Red Park ehona Awurade fie Heba Center ye nso ye di edwuma na enawiei se wo obi a enam yade bi na abechew wo obi a sebe wanya haw bi wo utrimu wo obi a emojabruso nie etwere yade bi esikyire yade bi tete stroke yade bi nie ana waye mre kura wo mpem no agwagwa no obefo ho Awurade fie Heba Center so de bewura ha na wade soa no obehye na wanya home Fred Dr. Amankwa wo 0241 09 3915 and 0549 2066
33 ɛnɛ ya Bolivia Enterprise nso ɛwɔ Kumasi Sofulai alignment wɔne ma ɔte home no ɛne di animhwɛ ɔde nnuane a ɛyɛ nnuro ɛna abɛdwa so nnuane ne din ɛne Future Life Smart Food sɛ aduane sɛ wunya bi na sɛ udi a nokre mesew sɛ ahoɔdinuo ahyɛ mu ma tontomunti ɛboa ma nipadua ne gyina brane ɛnɛ yadeɛ bi abɛkye ukria ya wo yɛ wo ho hwe a enye ya bra yɛ nkyɛn bɛkyerɛ yadeɛ no mu ne ehunu yɛ nuane deɛ yɛ de ma wa mo akodie yeah yɛ number yɛ 0246 01 0150 ɛna 0242 87 8090 na Volta Real Limited nso yɛtu nsuo ɛna wiai sɛ wobetu nsuo na wanya nsupatu ɛwɔ mfie a gye sɛ wo ne Volta Real fo ɛna ato kɛsɛ monka mom na muntu ɛna yɛka mɛma nkwankyɛfo ebi metu ma ama unya problem yeah bɛfa papa no preko yɛboa nso da fam yɛn ne ɛwɔ animdifo anim nsuo ne tu 1 2 yɛn ne akra mfidi aba o my god na emu ayɛ dwa buom kɔ asase na yɛase ne atwe nsukro gyen de ama o enti efie wurei wadaro makeka ho ma wade hye no ɔnom nsu nya nsuo ne bi ɛwɔ ofie ho bi wate ɛboɔ ne nyɛ den Volta drefo no mu metu papa ne bi mfama wo woyɛ nsuo adwuma nye metu ma wo na ho ankyerɛw wate ase baabi a wo hia nsuo bi ade hia nsa obɛfrɛ yɛn wa man kwankyɛn bi fo bi abetu na problem abamu a frɛ yɛn ne emesiesie nsuo no ɛnyɛ ne kama mfama wo ahodwo da aban ne main office ne wo wokɔ sunwan tachiman ne dɔma nso a yɛ won krabata wo ho frɛ yɛn wo 0244 29 9520 ɛna 0266 43 2210 unya frɛ sa homa wo ya yɛbɛgye so ne no wakasa na yɛakyerɛ nsɛm mu nso ɛde ama wo na ɛnɛ onyame wɔ hɔ heba ɔmo na de basa nupa no nso abɛdwa so na saa basa no yi amekan anuanom ne adɔfoɔ sɛ munya bi yusu a ɛyɛ paa basa nku no basa heba ointment no ɛne yɛ abaatan nku so ɔyɛ ɔbaatan na unya bi de srasra wo ba ɛma wo ba no ni no mpeni ni nipadua no mu yɛ den wati ase sa akwada na srambi asabra bi ena ha na basa ne sra na ebekọ entosi nsansa bi mugu akwada no ahohye obo ne pampers na ne to agu rashes ni nyina afa basa ointment ni bi sra no ebeyi sa problem ni nyina afiri ho wo panyini meka se nka boni bi wo ho fa bi sra private area ho no wati ase ebeyi sa nka boni ni nyina na ntemu apropro kakaja ese wo nan ne won samoyere o se ye bi nti amanu nti wuntumi nyiwa wam nipadua mu yaw no ne ensansa no ebe clear no basa heba ointment ebe ye ni nyina de amawo ene ye wo basa heba capsules eno de so ye obi a wanya yefunu mu hawbi sebe wo yefunu yade ka ne ho a na fie gya adum wo ye obi a sebe wo nsabu mu bre be ma wa ye mre pa wuduru sini animu ahoho nko na abonye koko bi asi uto etumi pai na ho kyerɛw ya obre okore soro wo soro ana infection bi tetewa pe basa heba capsules no bi na ebema asumdwie aba ofie ho oba misi heba KNG Colinac PFA Fredimens ne baby eton robia ubeya bi freyen wo 0244 267725 0244 267725 ena kwadwo rekoro ya enterprise reko heba mixture no okurasi ni aduro no aduro ne ho asem na meka kire wi se we ba na be ma wutie me na awia yi a fa wo ho bata okurasi ni na aduro no na aduro no ebeboa wo se wo ye obi asisi yade pa na ache wo nipadua mu ya wo ya wankasa kura o menses na twa oba obre pa wo enye o menses ya sizi kotore ko heba mixture ne bi koko bi how pressure bi ni infections ni wunti mu twetwe ana kwabrane waye mre pa wo mpem wunya reko heba mixture okurasi ni aduro ni bia ebeboa wo oba Otec fi ahwehwe agya akon abenya bi afi ba bi eto nu bi akwa abenya bi okọ edwoso aponchi achi na wie maami aponchi achi mechi achi awo aponchi achi animu hwa wo moto aduro bi wo ho reko heba ne number no eye 0244 47 0067 0244 47 0067 na yeka ni nyina akọ yeska yeah udi usika akoto nkofui wo mo bank ho wo se wo mo tete obasa
afekura de woma feska na di okwa yes network womo boa womo dada enti da bia ya na me ka kire se wo twusu bank a wo track record na me hwehwe mu na kire me se bank a wo track record se ya wo provide rural banking services wo Ghana ha Asante mu nkanka eye Sechedumasi Rural Bank PLC Sechedumasi Rural Bank PLC ena wi nyankopon hira mo pa hwe se wo pese yembie account mawo say ye current account yembie corporate current account savings account ana susu account and the adwadifo no ye ne a ye pese ye boaboa ne kakra no ahokire bre mo betumi asan agi susu besia wati ase me bada achi no bie ma akwada na utugu wa ma akwada na ya akura ni tri so neda okọ school adwuma su o de besua and ye fixed deposit ne ye wo very competitive interest rate ye money transfers ahodo ye wo code ye link ma account no baby a wo bia betumi ayi ska de ato phone so wati ase saa na ye adwuma o ebusie bia wo pe bia so ya ba adwuma ye ni ankura adwuma ye ni Sechedumasi Rural Bank ye be ma bi wo ye kuani bra beje bi mu ye kuo mu nkam humom mu meje busie mfiri ye ho ye wo ba ko bi e friend smart loan and ye wo ya ba adwuma ye ni e fa wakatua fa controller nko na e ba de a betwitwa ho ne ma bi eba ya ne ate wati ase na wo pe bosia de akoye wayi empo wa wade aboso bra na Sechedumasi fo ne wontena se nyen hyehyeye na ye ma bosia na fa koye na wonhwe ye kan tie branch e ben wo mu na bowura mu sisi ya wo ko Sechedumasi kromu ankasa ye be dwa no oba adwira ye be GPRTU for building no oba Kumasi ya Kenya ase kwa abri Kenya ase ha ye be Kenya ase M school no abrosan se hwa station ho ne hwa ne wo wokọ anwunaga ha Kumasi ha jenedom ho ne wo abo post office nachi aswanse kwan yi so ye wo ho tafo ye ben crab 600 anamo fretro school no wokọ aduma boss FM chi ho ye wo ho enyina su adwira Sechedumasi municipal mu ye wo mobilization center ba ko ho chechewre afigya kwa abre no ofu mu ye wo mobilization center ba ko ho ba ko so wa di dwan e wo mampo municipal mu umpewe na apede yi ye no manie kosi CEO mi ankasa menua panyini owura afriye kwamna afriye and every a very good afternoon to you my brother. Hope you do well and then cancer ano no mi wo gidie se wo hoye hope you do well Jimmy nuane number na frɛ no anything aba Sechedumasi Rural Bank no nyiwa no 050 168 2737 050 168 2737 and 050 161 7924 Sechedumasi Rural Bank a bank with a vision odo ho bowonia ebebo awpa is it self na wonfa sam ka kire o hwe trofo nipa bonini a wonya nipa bonini anka abebo ba tenase na taw ka kire me so me pam chao sani ade ne tie no me kura de we de na nka me mpre so se jata ba kura be ha ne ho se wo frɛ no enki enchi ni straight eno say or prefer balance and everything equal into a free boy no sabra ki ya yeso ye mesi ni konfante John Kofi wa friend dia asem no ka kire yo na ma yenche tiefo na ye ma omo akwaba mra Asem Beba Dabi so na idi kan ni di nkomo ne kasa yemu no se abaya yi ha adwene pa na ebro na obo no enye ono na abo no ma ni hu yesi na obi a onum nsa de opensa nti wonum nsa na wagya ne bucket wa ne di nesi baby ne wakọ adwuma oba no na akra ntu so wo ye ba ho no mo joto nyina akra yi no bi nti se ba ne saa aya ne ha no nti wono ko ka anu yiye no ana ma we na no tra no obo no na okonum nsa na oba ye na ohwe ho ana na ni hu etwitwa asa nti wono na hye da bo no sa epra no na musa nse we ni ebra wabo na dikan na no so obro de bebre but ya ne no so sei na we ni munua no kra ba ho be ye na action be nam so no onye complaints ni ade ni nti omu hu se ewra ensa na akonom kwotehwe ye ma wani atitwitwi sei kasagu afidie nim na minti me pa cho de bi akora ne kora won transimpo ne meja ne ho amana tra o se
obo na emu mo kono mo nsa na atehwe na wo hatwitwi ampa eye de na wo hadi twitwi kyerɛkyerɛ me de eye pacho me ma explanation and say kabiem na mintie je wo eye ne se obo me ni we no ti me kona kunwa na ekrim me no twɛn me ma me ha ne waye o twɛn fom nti akra no kra ya wo no ka se mija akra no wo ma ne trans akra no kra wo trans mpoye bema ha ho me hia sa nkyere mu we bio konfante kyerɛ wo dwane wa nwane nko ade a sebe udwane nso kra ye bechew udwane nso kra ye bechew odi ukọ police station koduru ha no akọkeka sebe nkwase asem we ne nsam fun we na mesre meka wo ka kyerɛ jataba no akọkeka adenti na ne ye frew eni jata na nkasa mekasa na wo mo frew a wo mfa sabe wonya ba ma jimifo anka abetre won sa de abo oba ayi oba sei no abegino abeka nkwase asem okay wobo eye da be no okobo ya na ni hu twitwi sei sa so wobo da be na ne wakobo a na ni hu twitwi sei ensam fone nkwase asem na wokeka o de eye yi anu akokasa e de akire na me unu amema na madi wo mo ho yawo me se mo ko ma boy we good morning good afternoon good evening kakra odi amon ko tia ne keke mun twa ne pruse mun wai na ni hu good morning ma no ana good afternoon ma no nsam fon ade mema bi afa ma bi te sebe bola so ade bi ye mema ni omata he me wo ye oba na ye de anya kire be ma meka wo ye oba ma na ye de anya kire oba meka sebe moja ejina mu ni ye twada moja kokko ne beba onu so ye twa moja kokko ne beba ade oba sebe woda ho ma wo ye nayi na wo do tronsa se ebro de ya mebo no wo modam wo be hwen so da brebe ma fontantan bi o be ma fontantan bi wo be hwe en wo konya abaya wi ya wote wo hwe to ekuta sa akoda wi hwe body nomenum ekuta sa akoda wi na won so yemfa nyewo chipu no wachipi wo ene one wo chipu ho a sei na unya wachipu ho ene one wafu premium nu akwaba wama sebe akwa jimifuo wei ye sebe sansam fun we de kire wo abusuya ka wontie wakodi bibi wo enti aso dem coffee bibi wo en wakodie na aso dem ti ya kase free wa wo free ho en wo de wa ye ponchim ba en na people wo be ku na de tena ho o de kire odwane free adwoso besia ase wo Megwa sa kwa isu die Dr. Dawood Banwa bedu. Oho te say. Akra nyame adom. Ahoden oho. Doctor ho ye de. Doctor ho ye pa. Na no na metie abasobo. Ya ye de ma papa no e fa ne hwehwemu a wo ye e wa bibidrom. Na mse Dr. Dawood Nyankopon ye hyira no. Sure. Na no da bia ma ye madwene se asem wei me betena fidie su bia meka. Kire se eye mi ankasa mani yagani Krobea de mi hu ye no menka. That's right. Meni doctor mi enu ene tena ne Highlander ka ani mu. Okay. Ene ye call Asante Afijase. Sure. Asem ye yi American Asante Afijase SD Asafo. Me mitumira na ma kire sie. New Town Nkrabata SDA New Town. Ene ye call ye. Owura na sroku yade. Krachi na bubu. Obi a wonne kwaba mabusua didie no wotwi abobo ya na krache na kafom SD mpanyimfo ne se krache ne ho akere no ye asore ba SD asafo amowo Afijase New Town no Nyankopon hyira mo wo de krache ne chini yo sofo ne kasa no se na Krobea ye de krache na chini ankosi aga ena asore baba ko be yi atum se hwe Dr. Dawood yi a wodi Dawood ointment ni Dawood 360 abai wabebie na yare sabia ankasa wo edwoso krapa ba bia na metro FM wo no nti mpanyimfo misre o moma yemfa ye de hye ne nko omde ne ba ye no doctor nso anye kapre bra wo hunu se eya asore ene de krache ne ba no okone na asesom na papa de frɛ se akra wo na wo ye me advert ko jame na fa wani ekokotwe bi Nyankopon hyira mo ate ame nana Nyankopon ya kyem waduro sure
ɔdoma nkoma enko so anom and then we are to yengidie mu wo ho. But I say nana ma yenche tiefo nyina na yenuanom a ehwe social media so ye show bia na waka bebre na Dawood Eba Hospital de sabi ye kan say ya agese wa wonya maaye enti baby a wa wuti bia enua be me ya na wo kan asem afidwa say SD ni na osan odomfo bi nso de na to TikTok ana omo solicit for sika edema no na ohwe videos ni bia na nipa emobo sabi nipa aboa kra wa ahoden sin nipa because ohye nua be ma no ba bi okoduru ya ene nyame nam Dr. Dawood Sama wa sori a wo ye n'adwuma ye bo Dr. Abaso yi ebi obi ati enka Otec 1029Fm bia no obi nka se yare mra nana bare yare ni nya banso anu atu anamo mentra sa asisu nka se yare we de no ane bekume papa ye ni mo obi e kohwe no konfando che ye ko ena na no odin otimi kasa eye bibia ye du obi bai na ne de mu odi ne enim so no de ade enche no akra nso ade akwachi bio no na de otimi kasa etimi sore wono akwadware no onu na firi mu amade na ne de mu odi enti ase ne ho ato no ye de ne kofie enti obi nim yare ebeku no onto anamo no mra yade ya yare ba nipa dwen sabi enya adwuma se kane no because the odwen nyina ne say yare ne ho beto no ye kasa isi a obi da paso yare paso su nana omra edweso krapa sure Dawood Eba Hospital nyame nam Dr. Dawood so Dr. Kasim so odi ayare sabe mawo ye kasa obi anya stroke ti said ye nua be ma ne de na ati stroke no wada dem be mfie num ni na akohwe na utimu se ye de ne picture dada kire wa ne nan fonfon nana last na asem na emobo arehu last week my bi nso a ye de ne bae ye de free techimine ne bae bi techimine Dr. Hwena man ho ato no stroke ye bi wow and last week on na yire ne mpanyifo bi beda doctor se na my no pictures a abusuafo no bi kire ye no na utimi se edru ba bi a wanhwe a obehye obi yare enti obaka se bi a obi a oya akokra na wonim no da but my no Dr. Hwena ne ho to no akra ohwe body a wanya eni the way o si kasa di nkomo na ono aka na asem no wusu ne ho ato no na wusu obi a ne de sia nya stroke bi a onfa ne mra Dawood Eba Hospital sure wadada mi mfie num mfie se nye no ne ye hwehwe yesi dua ma yaresa because trene se ye ni dua na ba mfa haban sa yade ye na nanom tena se ye nyini che ye nyina free haban ma ni nubna na nanim de kwan so ne ya dane ne ma ni kakra abibidro da so ye adwuma o man mu sure eti brother Dawood Eba Hospital ye wa adwoso krapa abrosan akane na Metro FM ye mu adwuma no ho ne ye wo ye adwuma joda kusi memenda kwesi da nkwa na kra ye nya adwuma good ibi ana stroke na masabi nipa na no achia oba ebreti ya wa bi me nya do to aduro so wa no no betene good obu a opese o ka asem enso ketremani mu aye ni du stroke amane fa ajojo na insane ne na yesi ewu nipa ti ase yesi ne fa ewu akra enwui bare ntini no moja ntimi mfam se moja fam ana utimi ya wonsa no de ye de opese o de ye bia okay enti ama adwen no fa ehwesa wonsa no de be bibi no ehwo nya adwuma wonan no esese wo de nante man bia some time ago be 1 month ni akra na o twa kwan wanya partial stroke na nipa emobo na driver ni bi bon so aben wa yesa won so pen yo nana mani twa mu wi obi so ni mum twa mu wi gina no usu say yade ya enti obi a wanya stroke bia sa obi a wanya stroke na setena won ne tia obeka se bi o kire no ho ana se o hawo enti obi o ho a ne dehie bi anya stroke mpa o ba ne se onwu firi ne so ai wo wu ase na ase masa na so na ni party ase amfa so ono so enye sa na nyambe bo no fa ne bra yetimi de obi ba se bi wheelchair kra o ntimi ntenem jise ye peja mema peja no de yensa so sa akwada enso de ni bedru Dawood Eba Hospital nana nyame ne yaresafo de fendi paso nti sure ebretie wa bi mu ono emu ba wo sodo mo bebie kama one doctor din komo kama doctor number ni baby awa wutie bia afre no 0244 88 64 37 37 0244 88
88 64 64 37 37. Ofra Dr. Dawood on na obekasa. Good. Na obi de na enuru stroke. But the ordering hu sisi aye pressure moja broso. Oh. Eni esichire yade. Oh. First ni ekasa obi we esichire yade diabetes and answer pressure na obi a wetu kwan akotena burutire wa bi. Thank you. Yeah. Ti ezi sikafo yare. Na sikani yare na kuyani esebi wo sori anopa ukogina wiemu a maniti pai no. Obefie kura aduane kura obedi eden. Ono ko hospital yesi we nya pressure. Enya diabetes. Eye didie ni onom. Niyama asesa. Enti obi tie sisi ano we sichire yade moja broso a saa yade mienu ne ka bom edi stroke ba. Simple. Hey. So our pressure, our diabetes a nyese ye bu hu. One day pe edo beto ho. Enka etima to anamon bra. Enka se moja broso na me de be ko wu asichire yade me de be ko wu. There be ama obi ededro so bosumi bia ji zoko obi anum nro bia ma sebi oba hospital say doctor me be ma kra anya adwuma e be den ne be ma no kra ewu na be ma tiase na kra obe ma udi a akra ne se ne asase isu ne wani ji asa ofeni bi oba be 73 years na o cheche den se wa kire doctor say doctor me pressure or diabetes. Na they say they have me pa kra mate won ka maba ne say me mema semdo eko me say me nyini de azu be here e do they can have me mema eh onzo we si chire ya de pressure e no na ma ho jojo eti ye besre ye papa no ne ya ma me no mo yeti Otec FM. Okay, so when you si chire ya de wo de ne type 1 and type 2 pressure no o de no ekosoro akoduru sen ne nyina ne say obeba oba Dr. Dawood ahaban ye adwuma akra ahaban ye dro sure na wunimu a na wunim nti trene so obi ane na doma chede yes oba Dawood eba hospital so anije na ode be kofie obi nante kakra na ni su chi no ko baby a no atene baby din no asori atena se obi o ho ana koma na bone kinkim edura na jo ntimi na nipa bia nso so obenya hoɔden abre bia ji se utimi da yie na koma na ye adwuma enti wo da sorry a obunsa hoɔden wa sorry na okɔ adwuma so yade ya Omra Dawood eba hospital akra mema na famu ebio oye bema na dade baby a wutie sebu bema wu enye ferry enfa nkoye nkomodi what the brother would eba hospital be catch Dr. Dawood be catch doctor 5 years 6 years akra me say doctor obre o course ahomachi 3 4 because now we are no be ma wu fie 4 years na one day pa homachi apeja akra ne de ode no be fra sa homachi no nana eti be ma bia wo hwe ana wutie Dr. Dawood se be ma uti ase a be ma emu yare na ma be ma no empeja enti brother would eba hospital awo ho so ayedin ama wa menua ba to anamon bra yes yare bebre age en yare pe en yare de monsa en yare de nana ye nhwe wo mo kano kre yes eno na mama ni gye mo ho no mo kano kre eni die ye hwe ni yare ho nti di aka bia no fa doctor number no Dawood ointment ne topa no so pharmacy Ghana herbal shop ba bia to nru bia obenya bia to fire ahomre ahotutuo sasabro me no na me desra ointment no me dia me sra woni ba bia ehia me misisi ehohia se ne ma oya be ma no me mfa misisi ni agro eno na atisu eno na obesori ya na atisu ti mi nya dware wie na me sra pe honam di nka sra masra ho wi ansa na ma be sra de aka ne ho asem no ba do ma me bio but I say that body is 0244 88 64 37 0244 88 64 37 hospital no we just so krapa Metro FM dying that dynamo be pacho ye do bi ase onto anamomra kra me ase bro on shira on so ne wadwuma pa arofo ne ade hye Shadrack de ba ye no of with Dawood Herbal Hospital and what de ye Dr. Dawood say we need doctor no papa na ben papa ni wodru ni amani yagani me mu obi nka na obi abe postulate aba me frɛ papa na ne papa ne nkasa na de wonte ase no onkyere mu ma wo 0244 88 6437 and 0201 681
717. Yada mo say Dr. Daoud for. And the digital herbal for grow fine no Mr. Mumpebi no nom na de over sheme badaye. Wunya grow fine herbal tonic ni bi na se oboboa. Eboa pa eboa. Wo yare ma hoto wontem. On yare nso na no mo ma necessary vitamins ma to bi gira. Wanumu ato a wuntumi ni die na beko. Tititiye onsa ne onan ebeko. Edu anadwo a wuntumi na anopa na ho aye obohu ni nyina abeko. Papa dear friend Dr. Menses, yeah, and nam grow fine yi e ma no mo a on menstrual issues o mo nyina akọ enti no mo fe Dr. Menses no. Mr. Oyo ba na wo problem e wo menses mu a no grow fine herbal tonic. Na duro ne ye pa. Oba Otec fia ha obenya bi. Afi ba bi eton no Ghana ha bi ano de okọ a kasa opi grow fine. Otec ne nkasa e pai grow fine yo dende hia no nakotobi. Nebebo your number is 0244596532. Aba Akra boy ne say bro de wabuge we bi pa na emum we de okoboy no obete hwe na ne wura fi so say bro a wabro ni nyina no wa nye sei na we de ye dai anti hwe ni ndia fa wan bia yo Akra me ewiase bibia ni ho a odisi ho se memfa men kwansesa me de besesa bibia ni ho na nkwane firi ho ade na me de be enti bible nkra se de na onipa da sani betumi de asesa ne kra na wote wodom na ye bro se okrokro me ene se wonnom nsa de a na wote ho na wuwu oba okrokro osaman abusuya no so me ne wo mo nya adwen se be se ponko abodam ana ne wura nso modam wono ne se nko yi amo nso so mo tena ho ahwe ne sa wo wudi am akofo na tie no ni aka sa abusuya dofunu afuna we eni se ne mo ma ne kwatena fie mo ko sa ne niam nyina afiri fie ho ne wo pa wo no ansesa ne niam anko be ma ne pe no so a wo mra no mesesa niam no ne wo mfa ne nko mo ko chi ne be se ho kra nka ebia nka be ma ne ba nko be hunu se akwada oba no ne hu hia edima mu nyeja ne se me peposi asem se de ma me te ye keken o peposi asem ye kunu de a obi kwa report zo obi akume ba sa bre no so na ase ye wie enti a wose mo fa no ene de ya mo fa ne nko no ono apa o sa ne niam nko na mo ne bra ma no se on fa ne tin ko he sa nko asum na wo gowu dia maame no ye no ne dia maame ne keka ye nyina no krache wasam ne atenso ye nte ye because en ko hwiase anka ne mo maso na be pai enkenye na ni hu ha na betwitwidi se obi aye twe ne fom we ahwiase twitwide ni ahwiase enka bo penyan ana ohwe won sabi wotwa onim se e wodi ti no etwi wo se ya hoto no wodi ti twi wo se kotre obi ohwiase bia epa ana etwitwiri ana se epai nti dia wo kan de won timi fa we me dada ye okay nti wono dia won twen na se ne etie bia no tepani bi zu tie no obeturu fo ba na tumi kikikikiki dia anya saadi asani etie bia no akwa we ne bedi sani amrase me da se aja kwa me fa wai na yeah sorry na bibia anya fine fa wai na we de me da se pa na wonim said ya abusua we esi agya akola we di amaboy no o mu na ama o ye ne sa no na nka obetumi anya kwan akeka nkwase asem no timi kambu ka se me mabusuafo no nyim nyansa ana wo nim kire a nka o mo nkire me metumi buna na nyewe na mabuni si hwe mama na nya wanya membuo bi na ogina so na wode ka mensem kire mu aden bo so me nkro ba pa na abaye na mebilemu no na wasiki